de bra Eastern region ko atibi inshallah na obehu na se asama mala mweka no o wona nyina so se nan kwase fo nkrofo ponchi choba fo nkrofo ponchi anadwi ade e beche ubeduru fresh na monko a koko bisa veterinary for na ya from say omo mo check mu an say na ko bisa mo ya say wa ko he ma me no ohunu ma me no bo a check na da me na me ka kire secret down no me na me ka kire anya se wakosua ade wo saudi ntino en na kire say wakosua ade wo pede wo so ye de nyame apede na man aya 0245 77 18 01 and 0200 797 887 Osi animudia me manfo nyi bintina mo ne yira ebinu be from ho se me o ma asofo nso no manya ma asore ma akom obi o ho amene wo kasa isko ka chino wa ya stroke no enko malam sebra ya adwuma me mene da okay kwesi da edwoda ebenada okuoda yawada efieda ana menya adwuma na fieda wo beto me yawo so me hwaw because nipa ana wo homeda nyankopon eni homeda okay akwala na wawo no akwala na nya 10 years eko 15 years on nanteda woda fom obi so ho wa akwala na no isonsuo obi so ho so wa akwala no de ye ya afi no kon no ya na echi na da so ebia na ne techere ma afi na ne timi emwa ye kete oh ha no chine techere ma te se abo wo no malam se nkasa fa na bra ebi so ho so a me ne ukasa o se ne ba no ono matrama do wi jot sabe ko ke abai ni nyina onom wasa glue ankasa nkra no wasa twi glue ka ho me ne ukasa o ba bi na ono ne kodaye afa de ye obe ma no kwati na twa wura mu a ase eya dan te se achichide eti malam se wo de abra nti obi antenta ta kire no no ana ne nyame ase nyankopon na ebo no ba enti wo ba ena me kase se wo ama ena ma se ya kasa ntinenti abayifo na afaso ana honhom mo ne nipa bone fo na afaso hu ne se obi antenta kekye ne bia no e na brabo na side na ye Osi animudia me manfo nyi bintina mo ne yira ebinu be from ho se me o ma asofo nso no manya ma asore ma akom obi o ho amene wo kasa isko ka chino wa ya stroke no enko malam sebra ya adwuma me mene da okay kwesi da edwoda ebenada okuoda yawada efieda ana menya adwuma na fieda wo beto me yawo so me hwaw because nipa ana wo homeda nyankopon eni homeda okay akwala na wawo no akwala na nya 10 years eko 50 years on nanteda woda fom obi so ho wa akwala na no isonsuo obi so ho so wa akwala no de ye ya afi no kon no ya na echi na da so ebia na ne techere ma afi na ne timi emwa ye kete oh ha no chine techere ma te se abo wo no malam se nkasa fa na bra ebi so ho so a me ne ukasa o se ne ba no ono matrama do wi jot sabe ko ke abai be ni nyina onom wasa glue ankasa kra no wasa twi glue ka ho me ne ukasa o ba bi na ono ne kodaye afa de ye obe ma no kwati na twa wura mu a ase eya dan te se achichide eti malam se wo de abra oba bi ho na wode no aye den onu be ma hia pa na nso ni nyina saba bonten enti eno ntina ma onyem ana no wo ba me kire wo kwan no wo be hu na say abaye mmeremre okay wo ba nyim easily piaw so ho adwiriw ene danta de bibo ano Mala Muhammad Spiritual Herbal Center ebena da bia 7 to 9 p.m. ene ni hia Komewood TV na yenya mre enwura sunsumu eno suko na ohaw eda oso no Mala mohwe na onyi emfiri o emfa emawo etwere yare bia edam usika na ayira na wohwe ojapade bi na obi enam kwa bi so age afiri onsam utu gold na opese onya emwa anase ebia kontuo enema ayedin amawo oba no odaso jonso anase akontuo enema ayedin amawa bra Mala Muhammad Spiritual Herbal Center na kachi kwa atibie tienie kwa atibie Eastern region eho ena Mala mo esikafo amantem wo de odu kwawu a wo so kwa atibie uduru ho bebe pa wo yira kora no a busa Unity FM ana wo be frɛ 0246 647
247 0246 647 247 ɛyɛ tie bi na entumi ɛmwa piaw right adofo ye mamo adwo anwumre na yensan ema mo akwaba ene da hofro benada ti ebono nso se ya na ye de aseda ema ala won pempeso de abedru se ode ekɔ nwuma so na ode abedru fi asomdie mu obi nso a won wonya nrufie afi na oteka mu a wokɔ nso a ni nyina no aseda fi se dem se nyankopɔ pɛ so ye no eni watumi aye awie yatena se ebra so se edumade edi benada bia na memenda no nwumre ya tunu din ewiase ne sunsumu nsem edumade no ye de ebre wo kofare bai CEO de Malam Muhammad Spiritual and Herbal Center oko watibi atena sentine Malam transe ya na enyamre e de sunsumu enkomo ye de sunsumu enkomo pa boro sunsumu bangu se de sunsumu esi etie na we say ene ya na ehu pa obu a wonam krum bi okotimi ka kire waso de ma na etimi ka kire obi say obi stre wade pa ni ba ko ni mu na memfa sika ne ma na fa ma ne kina ma we ya de kokoma no na ko fa asma ba ne bebo ra huhumu na yebusa se se de sitie no kresa na obu okra so ko obi suafi a sika na nei ye ne boba money emfa fa sika ka se ne nsem o de se on nsem pa ma odwuma nyina be sei pa de sitie no kresa obi timi ka se bi a sika no ye twemu ana huhumu ne twi sikam se ye twen ya transe nyamre na ye de sunsun mun komo medin ere na na aduma ko from Sir Mike ni Malam Muhammad atnase ma papa kwa ba na fi onfa enru alanim papa kwa ba ya nua bia boko de boko e won so boko de nyamiase yen sa se de ye mon pa yansa bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين amen bibi ni hawo be yo tun fanya ko pon san yede ini enti aha ye dia betna hay ay wo tun fanya ko pon edimu okay nana last time obi fa no bisa say mpai ba ye bo no ye the Lord's prayer na say because o kan won ti ase abaya da na wati ase na sabe gafara obi mena wo kasei akama mu hanokra amese me mititwi kakrai one apapa betimi akatwi BCC ya bi anamo twa mempo akana so abaya da na wati ase okay se ya ka ye wie ya ya jeso amen de amen do wati ase ana mati ase na amen no ni kasa bia no de ntimi ya kasa foforo bia amen say sa amino amen sa no amen no ye brofo ana amen ye de ya amen ye islam amen ana mo amen mo kan say yeso kan say amen ana say enye ho uza obatwi de enye ho ana ka say trap no de aya kasa bibri de me ka wati ase na islam no de e bia o amen ana bia sana wo ba jesu bia no ade bia wo ba ka bia no njeso no nyame akwa ne de amen ana amen de wata wo jesu oya malam no o de ne de bia ko malam ne ye o de say o so de te malam a na e say bia o mo amanfo e bia o be to bi na wo kyekere nkola na de no ye malam na o mo so mo aso dem no o mo so kyekere no so ye malam na o mo so mo ye nuru e malam sene miensa o de ne de bia amo asere wo homa mamichia Kumawu TV ahwefo nyinara ende ewo midweek mo sende ye midweek yenya nwura midweek ba yekura mu anasa yekura mu anono because me no kase akama mu hada weekends dura ase dodo na yeden akira mo deshie nti last week ana besin ne omo ma akira omo deshie bia no ya mo shedden ene yakọ because nyankopon no oso no ana dema ono ana egie ono so na ka so ono pe ene timi mu sikani eda no hiani na wa mo hiani so ada ni sikani ono so pe ana ma yarefo enya honde no ma de oti akwada na yarefo ono so pe na be ma obi a o yare ani da so nimu no obesore ne do wa honde na agisa wu na wu ana wase de ono so be ye bia so na ye de adase na yeye ana de ma no entinde ya na me ka se obi oho ende ne ma me na wu
ne ra ho e wo wi ase oba ye ne papa wu ana no wo fa no hwe na wu ne ra ho e ma ra ho nyame no mbom e hya woden because o ma me na ti ase no o de wakosua adwuma wo se wo nko me ne wo ka se wo de obeye bia de bia wo de kaba na wo tua nyame se da be so mama me yitena se cha nkola ne bi wo ho a agina yen ya so kra na ma ya wo fo no wuntem because nyame no hu ne se ama me na ti ase akola no mpa bra bia mo no akuma me na ni so ya dai ate no ntinda me ne wo ka se obi mami ewu wa no mo sasa nyame se wo ya mesere enda ko nya ya ma me ne betima asore ade na kwahye idwom mu anko beko enti kakra me ka no nti se wunim wo mami ana obi ohwew onu mpotimi wu frɛ a wo wu wi a de nka opeso wo ya na wuntimi ya de a onu mo so na wo so hu se de ye bia no temu so de yanim temu ne diro ho ano akwa so mami amba wo adwuma se ya wo so won ye ko school wo so won ko na wo wu ade wa ja ho na woni so atew sata wuntimi nya no mami ne bi enti de ye wa asasi su bia no adaache wo so wu se kimu a oni se asi ho no mo pache obi ye ni babia oji bi ye ni babia enti se o mami ne timi wu na wo wa biti masa nya ne no ama na de atumi na na ehye wo mami nsa a oye judge oye ebia minister oye DCE oye police commander and no ni ho no o se ba dia wa bra baye enti sa na tie enti metia obi bia na de hye o ma hwere o mo de hye na ayeme say na wo bisa me say ma men kai ahefo ese wa hweye no Komawo TV obetimi so ahwe Facebook and afa YouTube na mo so amutie Unity 87.7 FM so Komawo TV be bia ukotuni so obetimi etie Unity 87.7 FM Komawo TV nti bia wo teka mu na wutie a no ye radio a uduru fie pe na atu TV na wahwe TV nso ato aso na aye kama won so no bia wo fie opese opie nso a ukọ twin in Unity FM ewo ho na mo wo kokko no wo ne area ho nyina so Eastern region ba bia nso no Unity 87.7 FM program live ewo pato so me se won se na wo bisa me se ya se malam eya hwan ya ka se malam papa anka malam eya de malam esta ne ko Christum as evangelist okay malam oye sampakani malam oye teacher ni malam ayo church check ayo bi ate se openi bi odimu oya kronkron na difo na yimenso esta ne ko Christum is elder imam ayo sofo okay ate se imam ya sofo ana malam ya teacher dia malam bia no jobe ye bia na awaso o teacher ni awachira nkwala wi no moda nti dia obeye bia waso wachire na malam no teacher no ye wo mo difference baby says a mo difference na dia wani ye wo malam bi o ho a ono ade o chire no aya mankranta ya kase mankranta na ade na ye yesu ya no anya te se nzrami school ya kase mankranta ende obi o ho a wasua Quran no untimi nchoro obetro aya translation brafo dudo bebre si ma bo degree ma university ye Quran ni university no aya translation no university no ano no de awie okay ye won krofo bebre wo ho a ana me ne wo kasa e de bia na me kasa e o ka samu a aya me ne wo kasa e kuma se ha muslims bebre TV me ne wo kasa ye wo muslims bebre wo kuma se ha e bi imams imamu na me ne wo kasa wo de Quran na kasa ma no so on kan yon timen kan translation and no and a problem ana no na number bi ono de fa ye nti no ono betimi aka akere me se me madwuma kra me ye nya papa because ono onim wakan wanti ase oti ase akra na se no onim bene wo kasa sebe ye frɛ bi si rubutu ebia mbetimi afa aburo agu dadesemu ache aburo ne saa manahye adana ti se bidie na me de show kakra bi agum na me kabea asone ama ye make me apet se pampuro na ma pai pampuro no ho na ma so ene ye wo dua wo ho ati se slate no dua aya ye wo no ko bi aya dua me nimi se wo ku bi dia ye so
ana mbɛtena sɛ deɛ masua no ɛno mɛtumi hu no sɛ okay akwalaa no a ɔdwo nso wɔ kɛtɛ so no mɛtumi akyerɛ ɛnti mekyerɛ na mehohoro na mede ma akwalaa no na ɔnom a nso no ɛbɛtwa ɛnti deɛ ɔkɔ translation no deɛ ɔno akɔsua translation no ɔkyerɛ gu buku ɛpɛɛ so pepa no na ɔde pepa no ato nsuo mu ahono ana no ɔde ɔbagye wɔde deɛ memɛka no ase ɔno onim ɛnti akwalaa na ɔdwo nso no nso no ani hɔ sɛ wɔ sɛ ma memmɔ mpayɛ ma ɔbɛgya adwo nso ɛnti saa nti koraa no mu no ɛwɔ hɔ a mɛtumi ayi metwerɛ wie a na mede ma akwalaa no nom a nti ɔda hɔ a na sɛ dwonsɔ no de no a ɔte sɛ ɛka na sɛbi ɔyɛ ɔbaa ɛka na se ɔyɛ ɔbarima ɛka no pate no te sɛ ɛsa na aboa bi aka no wabɔ bitiri nti ɔbɔ bitiri pa a na wɔsɔre ayɛ dɛ akɔ dwonsɔ nti mu a na ɛka na saa no na saa tam yɛ dwonsɔ no tam start ɛyɛ saa na ɛsoote ɛna ɛka no no soote sɛna ɛka no soote nti ɛwɔ hɔ na sɛ ɛhɔ ɛbɛgya no no ankasa tumi sɔre kɔ dwonsɔ deɛ a na ɛkɔ nti me ne wo kasa yi ɛno no wonkɔ hospital sɛ akwala ne dwonsɔ nti no yɛnkɔ pae ne yɛ operation na bi adwonsɔ no ka na no ɔnsɔre o nti me ne wo kasa nti saa deɛ no ɛnyɛ mpaebɔ because da bia me kasa sɛbi ɔyɛ wɔ imam wɔ hɔ ɔbɛte sɛ ɔyɛ so ɔyare ɔwɔ yare no yɛsɛ yɛde no akɔsire mu yɛkɔsa ne yareɛ tire mu no a yɛde no kɔɛ no hospital bɛɛ na wɔsi ɛyɛ gyi anaa yɛkɔla bu nti yɛde ne kɔ hɔ no yɛde ne kɔ hɔ yɛde sɛ ka hospital kɛseɛ nyinaa nso ɛwɔ ha na yɛtam nipa ne ɛkɔsire ɔde papa bi wɔ hɔ yes ɛnti that time na deɛ no ɔka sɛ Kumasi imamfoɔ yi mɛbɔ mpayɛ ma no ɛndɛ me ne wo kasa yi sɛbe yɛde biribi ato nkyɛn sɔfoɔ ɔyɛ sɔfoɔ ɔyare na yareɛ no yɛ den ɔbɛte sɛ yɛse sɔfoɔ no watu kwan kɔsa ne ho yareɛ hospital no nso a momɔ asɔrefoɔ yi kura no monnim hospital korɔ ɔkɔɔyɛ because baabi ɔkɔyɛ yɛde no akɔto dosini hɔ a wɔsa sɔfoɔ no yareɛ ɛyɛ hospital a sɛ yɛbɛka sɛ ɔwɔ gyi sɛ maake wontumi nkɔ hɔ nkɔsra no anaa weideɛ ɛno ase yɛ saa deɛ a momɔ asɔre ma no monni ho kwan sɛ mɛkɔ sla mo sɔfoɔ deɛ a ade nka sɔ no bɛyare a sɔfoɔ nso ni ho kwan sɛ ɔbɛkɔ akɔsra no na ɛhefa na sɔfoɔ no ɔda nti yɛwɔ nneɛma bebree wɔ hɔ a aduru baabi a memere no ne yɛ breaking it down ne yɛ breaking memere no down ne yɛ sa yɛ adwen twi no deɛ mɛka wate ase ɛnti sɔfoɔ na ne nan abu na yɛwɔ te sɛ yɛsɛ yɛkɔtwa no nan no afei de yɛsɛ yɛde ne kɔ hospital bɛɛ ne yɛkɔɔyɛ yɛakɔkyere ɔhɛ sɛ yɛde dompe dadeɛ no hyɛ mu a ɛbɛduru 5 years no dadeɛ no ɛbɛstate rase gye yɛ saa pae na yɛde dadeɛ foforɔ a yɛda yi ahyɛ mu ɛnti me ne wodeɛ papa ma me mfa nto wodeɛ meha wo kakra wodeɛ kwakyɛ me ɛnti yɛwɔ nneɛma no bebree ɛwɔ hɔ a yɛn mpanimfoɔ no ɔmo yera yɛn yɛnim ɔmo yera yɛ paa nso yɛnim ɛnnɛ me ne wo kasa yi yɛwɔ woba Kumasi ha yɛwɔ amalamfoɔ atitiriw bebree ɔmo kɔ TV radio yɛfrɛ mo alagye yɛfrɛ mo sei ɛnyɛ nomodwa sɛ wode ne bɛtena ase ne yɛfa Koran ne ɛka sɛ yɛnkan a ɛbɛyɛ den ama no te sɛ sa na ebi a woyɛ twini na daa no na meka quotation wo twi no a wokae a wɔsɛ yɛmfa no borɔfo mmerɛ wo no First Samuel hɔ no ɔno ɛbɛ anka na yɛ borɔfo a hɔ na bɛtumi abɛtiw nso mi etwi nso woyɛ akani awia me awia wo ɛnti me ne wo kasa wo sɛ Mike sɛ aba na yɛde wo gyina puppet so na wo ka borɔfo a wobɛka ne bɔbɛbɛ nsi yɛde twi nsɛm ɛba na yɛtwerɛ no twi Mike wo ahwɛ yɛ hɔ nom a wobɛka se kyɛn de wo na waawɔ kɔ ɛnso me ne wo kasa yi Islam no anaa Koran ankasa no ɛno na yɛ adeɛ anka yɛsua owó sɛ Mike yi na nka wɔ sɛ wobɛsua translation kɔso wonya kramoni anaa bɛboa yɛbɛkyerɛkyerɛ wo ama woate aseɛ enti nnɛ na me ne wo kasa no yɛwɔ bebree wɔ hɔ a
ɔsɛ mabɔ degree bɛyɛ na wabɔ bawie university ɛnti wo sɛ Mike wawie university a woti wɔ nti sɛ Mike sɛ yɛtena sɛ ne yɛkasa na wo a wotena fie na wogye Koran na translation wontimi nka meba ha yɛn nsɛm ne bi wɔ hɔ a meka ne nyina bia ne hɔ a meba ha mede Koran ba anaa metwerɛ nso nsɛm na meka ne nyina wɔ otiri mu ana ne otiri enti mesi ha mekasa na bi wɔ hɔ a mekasa wie a ebinom tumi frɛ asɛm a woka yɛ no sɛ yɛba ɛwɔ quotation bɛyi mu ɛwɔ sɛn menkyerɛ wo na wo kora no a wo so woyɛ kramoni na woahu a because ma bie w'adwene no akyerɛ wo nti wopɛ sɛ menkyerɛ no na nkɔ hɔ no wohune sɛ deɛ maka no ɛhɔ no na afei na ɔbɛnya nteaseɛ wɔhune sɛ aha no mɛfa te yɛ a mbɛtumi de yɛyɛ ntini deɛ mɛka wadeɛ ɛnti sɛm no bi wɔ hɔ a ebi wɔ hɔ aba no ka bi akora no mbɛtumi akyerɛ wo sɛ ɛwɔ ha menka ɛne deɛ woyɛ me deɛ menka yɛde nsɛm no hinta menka nsɛm no na mebia biɛsɛ kyerɛ wo na menkyerɛ wo ɛnti saa time no ɔno bɛkɔfa translation na nsɛm na meka no ebi ne translation no mu ana kii no deɛ meka wate deɛ meka na because sɛ ɔdeɛ yɛ a na meka ne David Kristo ni asua bisara sɛ wasɛkye ɛwɔ net so anaa sanka yɛ wɔsɛkye yɛ a ɔkɔ Google no ɔsɛkye saa nneɛma no nyɛ baabi a abotan a David kɔ wura mu yi ɛyɛ frɛ no ebi Adulam botan anaasɛ na botan no teɛ nso megyina ha a mɛka da na woyɛ quotation no yɛn na ɔbɛtiri ana deɛ mɛka wade deɛ mɛka enti no tem bia no anka ɛyɛ asɔfoɔ no mu ɛna hyɛdeɛ sɛ saa nneɛma a meka yi ɔmo kyerɛ asɔre ma ɛno pɛ ɛna yɛ akyerɛkyerɛ because da bia meka sɛ sɛ mɛbɛtena ha meka sɛ yi anyɛ sɛ mabɛtena ha woyɛ Kristo ne deɛ ɛnɛ wogyideɛ nyinaa na sɛ Yesu wɔ ha bi ɛsiesie wɔ akyi anaa mɛboa ɔte agya ne nsa nifa so agya ne nsa nifa so anyɛ sɛ Nyankopɔn yɛ ayɛ nana ɔsɛ tutu ɔtumfoɔ ɔsɛ tutu deɛ a na gya sɛ anka ɔyɛ ne kyɛ me hena na kuro nti na gya ase nifa hene na ka yɛ nifa hene na benkum wɔ hene no so yɛ wan na gya sɛ Yesu yɛ nifa na yɛ Muhammad sallallahu alaihi wasallam so yɛ benkum ɔkra de bu Kristofo mo fa na hɔ na yɛ benkum obi bɛbusa sɛ malam ɛdeɛ ne deɛ na Malam Muhammad wɔyɛ yɛka sɛ malam yɛ dɛ na deɛ ma aduru baabi a malam no ɛyɛ a na ɔmɔtumi de nkurɔfoɔ fra malam yɛwɔ mu dɛ yɛwɔ malam bi wɔ hɔ ɔyɛ malam alhamdu kura wontumi nka alhamdu ne yɛ deɛ mpaebɔ no wontumi nka wontumi wɛde baako kura wontumi ɔsɔ yɛ malam sɛ ɔno no ayɛ ne ho sɛ ebi asɛ na obi akɔ sukuu a wampaase na ɔto ne neɛnyɛ yɛ na wakɔgye tigare ne si ne yɛ diifo sɛ deɛ mɛka wade adeɛ ana ɔyɛ fake doctor asam no ɛnom no wɔ hɔ ana ɛwɔ malam bi wɔ hɔ a wobɛhu no ɔyɛ malam nkawa bansere anaa maba ha wobɛhu sɛ lafentes sɛnte ne nneɛma ɛne nyɛ malam akawa hyɛ ne nsa ɛne makawa no ɛyɛ dɛn because yɛn krammofoɔ woyɛ Kristo no kawa hyɛ wo nsa a mafa ne sɛ yɛwɔ wedding ring na krammone kawa no ɛyɛ ne dɛn yɛn so yɛnyɛ wedding ɛwɔ hɔ sɛ kawa ne na ɛbɔ ne ho ban ɛnti saa kawa paa krammone bɛka sɛ wei na ɛbɔ ne ho ban ɛwɔ sɛ wo sɛ saa krammone no mmorɔnsɛm awia ne half waba wo nyame akyi sɛ kawa a wonkasa ɔnante ayazamu kawa no nkasa ɔnante sɛ ɛne na ɛbɔ ho ban ana ɛsɛ kako bosom no koraa nokɔ sɛ bosom no koraa na mo ne kawa hyɛ no nso ɔsɛ wei yɛ me nsoroma nsoroma bɛn nyame bɔ wo no ɔde kawa hyɛ wo nsa papa yɛma yɛnkɔ adwuma no so yɛhwɛ adwuma a Malam yɛ Malam Muhammad spiritual Nkaba Center a mewɔ kwawu akyiwie amantam ayɛ na kwawu no dodoɔ no fa nkɔkɔɔ nka ho sɛ yɛ kwawu nkɔkɔɔ no ayɛ na dodoɔ no frɛ sɛ nkɔkɔɔ no yɛ different than kwawu oh yes nso nkɔkɔɔ
koko ni nyina ekakwa ba omo de am so omo de omo aji omo hafu da bi omo yi omo ho mfiri ba say ye wasi ha de ko na nkasa no fa na se wo ko atibi mprae so ye watibi amanfro aye ye wo obomi obomi ye wo ubu ye wo twinrase okay omu kurase no okwan na be fa ho no ana ama nkoko no aye hono mo yem kurase ababi ana omo dododo okay de me ka wati ase nti kokko no mu no ehye aye bia nkoko no babi ehye aye yakane sai atibi ase babi ehye obomi ase babi se oprae so ase babi se aye twinrase ase enso no nti obi mo se ye wo prae so amamfrum nkoko nkoko atibi amamfrum nkoko obomi amamfrum eno so nkoko saa kosi wonya pa bedro crown filling station hon koko crown filling station woni na yo obomi ne no kino what did they make emu da hopa enti na sa obi o ka se koko a office koko is different than kwao o de make what you say na wuduru koko wodu kwao to koko so ye kwao koko na dia obetimi afro pepo no okay na meme me wo kwao atibi asikafo amanta bepo no so ana bepo na so ho ne pese ya furu na nya bepo na so to dia de meme wo kwao atibi asikafo amanta ko na me yede na me wo the whole Ghana it was sitting me wo one region ya kwao atibi afo amanta na ma me fa me telephone number se ne nchi a wuti ebi a ewo unity FM 37 ini wotiri je wanye Mala Muhammad me telephone number is 0245 77 18 01 0245 77 18 01 0200 797 887 0200 797 887 and 027 88 43 237 027 88 43 237 ya kan nyina go screen so Mala Muhammad number nyina so wo WhatsApp no be ka se wa be ka se be me get TV sa ay how big ma be no odi Mala Muhammad ya Mala Muhammad spiritual and happy amanda na wo pre no da bia ya se agro e ba ofi ya agro no na manya betina si 2 hours na me wo ma nti aya dan a obanya wo chafo wanya nya abotra ko abafia wo ane wo haw no numa medi na me Yesu akira wo numa dia medi da bia me ba se mai woni me yare a me di kan boso kan etwere no etwere ya bia se yare bia ye hu e wo bia se yare ye hu esene edam eye etwere ya etwere yare yare bia ye hu ba na se ngwase yare enso yes ye hu esene wa bodam obeka sa de nti no bia wa bodam twese kan na ono Mala mbeka se etwere yare ye hu etwere yare etina obi so kyare a ema edidi na adwen ma ne ye jimi nti ono wasa de yare yakura na ho to na onye normal na bodam ni de wotumi sa ne yare na ro se cha adwen fa no ana no okay onne ni bi ya eya yu bodam ni ne kwa yes adwen eya dwuma na obi a wa yare twere yare na ekyere na wasa ne yare asto onye papa enti Mala Muhammad e ka kyerɛ wo se obi biara atwere yare wo no so because de ya ne ha me ne se obehu Mala o se ai wo ba no o yare twere yare a na otodwa mu a minti mensa emfa na ma konfo se otodwa mu a emfa na ma ifo se otodwa mu a emfa na ma e kyerɛ se nyina value the same the value is the same the value te kyerɛ se akoso ne ma ne ye ya say bia bi wana jinse mu ana sa yare no so nyame na esa nti se nyankopɔn ka kyerɛ odifo no sɛ we de me sa
ɛna ti ɔka ne so ɔtɔgya mu ntimiza ana ko konfo so de na kyɛ so ɔtɔgya mu ntimiza ebi na konfo na ba di fo de ɔmo nkasa mente so di fo bi aka sɛ ɛtwerɛ ɔtɔgya mu ntimiza enti Malam Muhammad e ka kyerɛ wɔ sɛ wo ba no ɔyare twere yare yɛ na sɛ wɔtɔgya mu watena na so akyɛ ɛyɛ sɛ Malam sɛ because obi wɔ hɔ a ɔyare a wobɛkɔ no Malam di fo konfo ɔsɛn ayɛ abayɛfoɔ yɛ biara kɔmrani brɛ yɛsɛ bayɛfoɔ na ɛtete nso Bible no Koran kora ka sɛ honhom a ɛwɔ wiase nyinaa bɛyɛ na yɛ ketekete ɛno so ne suro paa ɛnti sɛ bɛyɛ na yɛ ketekete deɛ a na kyɛ sɛ difoɔ no na Malam no ntima ntakele bɛyɛ ne deɛ a ɛwɔ so hu no sɛ honhom bɛn na ɔbɛtumi di honhom bɛn paa na ɛha obi a Malam ana difoɔ abedi waketuwa no kwa wantimi because ketuwa no wantimi di aka ne nyina ya akati nko enti na di fo no de no na chese obetimi aye biribi ana ako Malam no obetimi aye biribi ana enti Malam e ka kire wo se yare a wo yare na ye dise ya bayefo a ye nya de how ekoto no obusua ntam no Malam so wo de ja na tu ana mo bawu atidie asafo amantam ebi so wo ho so a mpenimfo no omo yare kyerɛ yare a oyo peni no yare kyerɛ yare ya se ne yare ne de mpeni pon unipa na ba na ya problem no enti peni ne yare kyerɛ yare no ya so ne yare de mpeni pon mo duri pon ana yare na ba na wa ka he anya sa ni nyina ya kyerɛ yare ne bi wo a e ba se ya nipa no so de mo na wa ya se sei e bi abaye 1 minute asana na ni so atete no ɛno nso do ni ne bɛka sɛ aboso ahonhom na ɛba na so enti yɛde ne bɛkyinkyin ara sɛ ahonhom yɛ dɛn ana ɛba na so ɛno nso so no Malam Muhammad sɛ guanamo na bra ko atibi amanto obi nso ɛwɔ hɔ nso so a me ne wo kasa yi ɔyɛ opani obi nipa mu a na watwa hwɛ nti ɔtwa hwɛ pɛ na yɛ sɛ we efiri he nti ɔmɛ nante ɔmɛ sɛ yɛsɛ ɛyɛ bɛyɛ ne yare na ebi wɔ hɔ a yɛtwerɛ yare baby a nanu ntwa kuro nti wɔn hɛda wɔn hu sɛ na yɛ Malam sɛ fa no bra obi wɔ hɔ a wadwe so akyɛ yɛyɛ duro saa nso wɔ hɔ sɛ mɛgya hɔ anadwo a ɛba me so te sɛ light no ɛkiki me mehu anama ɛnom adwe nso ɛno ɛnyɛ ɔno a ɛno nso yɛ areɛ nti aba saa na ebi sɛ yɛ murunkum aba yɛntwa yɛ ho sema emra yɛba yɛbɛto aso yɛba sesia ɔsi animudi a memmanfoɔ nye bi ntina mo ne yera ebinom bɛfrɛ ɔmo ho sɛ meyɛ ɔmo asɔfoɔ nso na ɔmo nya ma asɔre ma akɔm obi wɔ hɔ a mene wo kasa yi stroke akye no wayayayaya stroke no ɛnkɔ Malam sɛ bra yɛ adwuma memene da kɔsie da adwoɔ da ɛbena da okuo da yawa da efie da ana menya adwuma na efie da wobɛtome ya wɔ so mehwɛ wo because nipa ana wɔ homeda nyankopɔn ɛni homeda akwala na wawo no akwala na nya 10 years eko 15 years on 90 da wɔda fam obi so wɔ hɔ wa akwala na no iso nsuo obi so wɔ hɔ so wa akwala no de yɛ afɛ ne kon no ya na ɛti na da so ebia na ne tɛkyerɛ ma afɛ na ne tini ɛmoa ɛyɛ ketekete ɔwɔ hɔ a na ɔtwe ne tɛkyerɛ ma te sɛ aboɔ wɔ no Malam sɛ nkasa fa ne bra ebi so wɔ hɔ so a mene wo kasa ɔsɛ ne ba no ɔnom tramadol wi jot sabe ko ke abai bi ni nyina onom ɔsɛ glue ankasa nkraa no ɔsɛ twi glue ka ho mene wo kasa ɔba bi na ɔno ne kɔdaayɛ afɛ de yɛ obe ma no kɔte na twa wura mu a asɛ ɛyɛ da no te sɛ akyikyide ti Malam sɛ wo de abra ɔba bi wɔ hɔ na wo de no ayɛ den ɔno be ma hyia pa na nsuo ne nyina sa ba bonten enti ɛno ntina ma ɔnyem ɛno no wo ba mɛkyerɛ wo kwan no wobɛhu no sɛ ɛbɛyɛ mmerɛmmerɛmmerɛ a wobɛnyem easily piaw so ho adwiriw ɛnyɛ danta da bibi bɔ ano Malam Muhammad Spiritual Herbal Center ɛbena da bia 7 to 9 p.m. ɛne ne nhyia ɛwɔ Kumawood TV na yɛnya mmerɛ nwura sunsum mu ɛna sukɔ na ɔhaw ɛda wo so no Malam hwɛ na onyi emfiri hɔ ɛmfa ɛma wo ɛtwerɛ yare bia ɛdam wo sika ɛna ayera na wo hwɛ
oja pade bi no bi enam kwa bi so agye afiri nsam utu gold na opese onya emwa ana se ebi akontuo enema ayeden ama wo ba no oda so jonso ana se akontuo enema ayeden ama wa bra Mala Muhammad Spiritual Herbal Center na kache kwaw atibie tienie kwaw atibie Eastern Region eho na Mala mo esikafo amantem wo de odu kwaw a wo so kwaw atibie uduru ho bebe pa wo yira ema makwaba ugoso wiase ede sunsumu se Mala Muhammad ene ne ya transe ede dwumade no ebro ya kache se Spiritual Herbal Center enti wo hawo no honhumu ana honamani a fabra na ana daroma papa mfa so na otumi emfa enyo ye be kro no na papa eguso kire nyumadi ahodo a wodi wa ka twere ho de na afi na eguso wo ka Johnson no de awra ho pa ne sa ba wa kama 20 years 22 years no Johnson wa be ko ne yes ya dware no ya is still para so Johnson balance bra na ana daroma obegina Quran so na me asem so na afi watumi atutwa ede ade oba hona no wadru me de have pa ma yo me ma no kwa den kan ha dwene sa o say me omo jo so be ma na ha de ha dwene sa be ma na mumu a okope oba e bre no de ha dwene be so oba jonso be ma na kura nya na wa fa na sa be ya ojo so gumbi wo be ma na oba e jonso a ya pa no wo fa na obebu obebu ba o se problem enti ono de o kra ba ka se onko ba ka se menko okay ba ho ba ma ne de o ba no kra de bi o ma obunfu okay because o de so bubu draw oh ade easily say ho draw papa say na metena se na me kira o jonso ayi me obi ajonso pa me no ka se oba bi o ajonso sa be si badestam ogusu jonso Malam se nkasa wo de bra ebi so wo honso so a me ne wo kasa yi ebi a no problem wo nyina na se oni be ma hia pa ni nso ni nyina sa babak enti ama awo na mma enti be ma wo so wo ne se sebe nso de wo de gu galon mu a wo de gu mu se be ya wo di ne tibe bu aso na wo de gu mu ehwie de ye san nso gu kantem mu san ase me ne be ma hia na me nso na san ba yes so no so sa ko wura yes na nke de mana tnya ba yes to ko bi asi wo ha yes enti eno no abasa na wo de no aye dendenden wo de na bitumi aba because o so wo ne be ma hia na eduru ba be no ebie enti ebie na be ma ne jamu pa na sili okay enti saba na me ne wo kasa ho no kwaye dendenden a woni be ma hia pa nso ni nyina besan ba enti eno awoma enti dido na munim no wodam na ogya awaduro wo benom enya adwuma because problem ni firi ho okay enti say sebe gafra o obi o ha yesi yabo no dua she mo na odidi na dua na ntimi ma no ene na ma duru ba bia wo no se ne furu ni yire no o dimi nyane nan eje no ne problem enti wo ba na awase no a wo ne be ma hia nso ne sa babak no ena ma enu nti na be ma wo ba na se wo kogya wo aduru enu ma be sa ma different yare because anya wo na duro ye de ma wa awase problem bi anso ni awodie nim be bia den no yes ana wo sa hoye mre enti malam se wo ba na de anya den inshallah na wonya wo yo ba na wotie ma fa won sa hyewase wo de kwaka na hunu sa wo de na ya dendenden a insuro ene ene de hunu se alhamdulillah ana yimaka ne se o danyame ase se awo ne de wanyemu awo awie se ema na omo chinchini omo ji nuru ahobo yes so de gina ne se onfa ne se nwura na se ense na se so ne be ma hia nto no obi hia na nso ne nyina ba hunu se awo de na ya den wanya de na saka no se awo de na ya den pa eno na ye ne problem asan ana obi so wo ho so se malama wo na nkasa na emma makwacha makwakọ ama hospital ya check ya say me hunsuo me abibia ya correct be ma ne ya correct ade na emba malam say ya wo a wo de bra ya wo nko ade oh bra because awo no ho asam na sa na etie ni ebi wo wa otemeka say me de ma wo sa de ma ekoso pa o obe ho oba me de ma wo wona wonwo problem ni bi wo ho a ebi oba na wa wo ampa nso ni be ma na wo ya no wabu be ma na kwasia okay enti aye be ma na ya ana be ma na so aye abu adome ne say se pass me ma ne wa bra wa kwala aya ware be ma wa hu ne be won se ma ne bi wo wa eduru ba bi o ma no ya pa
wase me manya bene ma papa enti oba no so be ma no tetimi ka se me ma bre wo ho amande wa benya be ma papa dia apart from me ne wo ba no awo da wo wo ngoda ene so no wadome oba no enti oba no be ware se me de me wo nkwala nso awo na mba na akoye be ma no problem yes go na onya nwo yes na be ma no nam to be mu si be ma be kakra no fura ya se ban ase me de yi no te ho wanunum nduro saa te de be ya na se gen sawe malam se ya saa bombaden na bra kwawu atibie asikafo amantam na eno no ebia na no me na yedom no ya nkan si na nim ti wonimu ade no nim da bia ya na me ka se sebe wonimu a wo de bra ana ebi so wo ho so a wonim na wabuna ni aguso na wa wo so bitimi wi obi ade akura na wo se nyamea me se obitimi ba me nkyɛn metimi obitimi wi obi ade na makacha se me ye betimi aye ama bibia to no still ya say ye no se nya no nso ge betimi ne pa nti wo ha that time of watch wasa no him wo de eye me a le me ka wati ase enti malam e ka kira wo se ayasa wo ni problem wo de bra kwawu atibie asikafo amantam enti wo ye berima wo se me wo ba oba na ne enwo dodo na mfiri ma no nso be ma na se wo me wo ba wo ba na se wa nware sa ma me no de na si ya wa nware sa ma me no udu kono ngo na aja ni se me ne wo kasai e bia wo ko school na papa pesa akwala no kran ko university wo be ma ya wo hu nti no ana ma akwala na aja school no papa na ya seda papa na aja ama afa de wo na akwala na wo ba ku wie ya because na wo ni me say papa na nsa wo binti no ene ti na wo force wa aweka akwala no ama akwala no di wachi enti wo na akwala na wo ba ku pe wie ya no papa afa de wa konyo oba wo so na ye wo level enti so oba no wo mpe no enti wo mpe no bitimi ka se wo de anya hwe mbehwe ba wo ba pe me no ka che me se me wo ma wo na hwe akwala na na enti no sa na oba no so woro no ho no de ne tu atwifom odine tu atwifom papa en ha ho wo hye honhom condom no no obe ya wo da wo da abasa na malam setu anamo na bra kwawu atibie asikafo amantam na se metiwase yi a eya kwaye se obi a le waware na awo no wa ya ema no ono wan transe asese no huye eya ade hia na se wo beba wo asese wo huyi a de wo ho no da bia mekasa ate se kuro wo nan na malam abompa ya difo abompa ya konfo abompa ya gokuro no so wo ngohoro amfa duro nguma kuro ne bewu ana ente se wo tena se na wuhu no kra sala wo so ba malam ho ana chi what the me kana yes ebi so wo ho so a oya bemu a osware ya na o se me sware ya malam sebi me kote na enya dwuma awu young man otie fi so osware ya wo ma me fo ni bi wo ho a enye obia na wo se obedware wo ba oba no obedware abofra no ajo anya obia oguru ho a ye be hawo nema bi wo ho a aya na nka nsa se mekeka na wo TV so abonefo na do so because ebi wo ho a odware akwala no onso ya akwala sebe ne be metime sore nti asore a egufo ma me odu odware akwala ntime dane na nsa kisei na wabo akwala no be man pap kan da nti oye na se papa me ansa pa sebe waku akwala no be man no waku no na ndi ewu akwala no so badwo so nti obebe obenyini na behu se ewu ana so obenyini no afa enya adwuma manfo bete de no enya adwuma nti de afa wo ho a annam se sana bi wo ho a wase timi sware no nti ono wo ho a ase sware pa otimi jonso different enti malam se aya sa ana to wa malam se bra twi no wo die de megira no ebi wo ho kra na mame oba bi o se malam mini atinka bia fisi ya wo me eno so ohwede be de kra ana me ka nti eno no ebi wo ho dwala akwara no kra so o se odua de be gunu no otibi so na yi ne tise na wabɔ na me ansa ame ne kwasam na me kire wo abema akwala no obesore no oni atinka bia ne mema na side ma no ma na side na ma kire wo no ogunu nzio no enti enyo bia nsem bi wo ho a aya na radio TV so no nema bi wo a ansase me ka enti na me ka say wo de wo problem na bra because nipa na bi wo ho a oye nipa bonefo wa mini nipa na dada
ente se me kyerɛ nsɛm no mu nyinaa ɔde bɛkɔ akɔyɛ no ebi nso wɔ hɔ a me ne wo kasa yi wɔ mi ne nipa no ɔde ma kanti na ɔpɛ so ɔyɛ hwɛ se sɛ na besie enti na eduru ba bi a me kasa wɔ TV yi so a ana radio a me kasa kakra nneɛma bi wɔ hɔ a me twetwa so Gino de me ka wadi ade me twetwa so anya se bi wɔ hɔ a mentimi nka nkosi mbetimi aka si na me sai dwe no hɛ se do tie wɔ abɔnte ne de na ɔde kɔ akɔyɛ enti na ma bi wɔ hɔ a obi beti ba frɛ me na mala asɛm wa wo kana ɛwɔ kora ma hemesi mi muaw because me nya kyerɛ ne pɛ afei na hɔ na ɔkɔ yi bie mu akanya te ase no hɔ no mo ano na kyɛ se bɔne na ɔpɛ so ɔde yɛ dan odidi se Mike what did they make around enti malam say wo be manawu enya adwuma wo ba wo se wo ni atenka obi wɔ hɔ a yɛse manum ndro enya malam se bra me nkyerɛ wo kɛkɛ wani bagye ɛwɔ wiase saa na de enti na mama ka se wo wɔ yere na wo yere wɔ hɔ ebi obusu bi me ne oyere oba ne ma be manam bɛ ne da ɔkɔ oba ne ho a wɔmpene nso abɔnte oba ne bɛkɔ ma be manam foforo na akwada ɛno wo berima na wo basa na me ya de ne ma wa wonya ko duru fie oba ne ho wa na ne take ba jadam owie ya osore na prakra wo be ko adwuma hu wa kai wo besa ke wa kwahye dem no wo ne say yes enti ɛno no obia nkɔkɔ kam asam ɛne ya wa ɛno na basa na obia nkɔka mu asam moa mo no abeso ntokɔ nyina asa enti ebi so wo hɔ nso so a oba ane berima na tifie bema no so sɔre a masam ko ne namabɔnte mbayiwe miamia mo yese ɔmafie anya ntɔkwa because mo de yakwakwatena busuafie aka mo tɔn mo nsam dodo malam se jai ɛno so wo bema na wo ba meya de na ma wo wie a wo yire no wonya hu a ana bema no opon ba fie pa sɛ da bi oba fie na wo mu na o hɔ wo fie pa na ɔkae de na wo ne ɛyɛ first opon adwuma no na saa de ne esi ne so na saa de ne esi ne so nto obedru fie na agiga nto agiga obetumi ka se ɔkɔ na mpana no hɔ ba na ɔde amaw enti a wo hɔ tam obɛkae sɛ ɔba bi no wo ankwa wo hɔ no wa yi nti bi ɔda wa obi frɛ ɔse kacha ne sɛ ne yere se wada enti ɛno ano no enti anka de na sɛbe pa wo no ɔba te hɔ busumi miɛnsa busumi siani wona wo yere nsa enda obi so ho so a busumi sia wo no kunu nda adan malam se tumirika na bra because eno no aya muru guys aho akwan amuru guys no nyame bo no na moja ni ne mu de na ewo no mu aya spam be ma ho nsuo ana oba wo no oba chia nsuo na eba no ena ye no moja ono anada kro onne mba baako 99 ena daye one day onyemomba 99 ni nyina anso no a ne sister konsuo a wasa kwache ne sister wakwan so afaya no ena na adanye mo na aka homa ne 100 why ne betima set sa record no adentina sa nyankopon de sa nipa na ba sa so odene ba se sa ba na wo amene wo kasai oba no ana wo pa oba ompene oba na di wo sika otimi kase wo classmate ne me malam se brambe gina murga so odimir kase ana be de wachi so se sa oba na se sa ne ne ma free akobol gambe se hey inshallah se nyame wo honko ade a se mai the 3 days ye twan se ye ka ho asam no wa ka na ma mi sika obe wi asa adwane ade afaka ne na mfo momra boys no momra me na me ka jira o musika chi o be ba ntendende ha mo do ko invest no mo kema bo mesenya djuma da ana na mala Muhammad ni ko watibie obaba obembe bi so ho a oba bi ho ni be mana bre wa bo be mana na o senya class me mpel me no ka so de oba number to blacklist wo si oba na wiga ye hye e de kwese num no ono nkwa de waten na abegu no tiranim oba wig ya wa hye se waten ni ono de ohun se wig ni wa o de sinze se twasa obeduru ba bi a obehwe ahwehwe mu no na kyase se waten ni wig no enti mala Muhammad e ka kire wo se bra aya waresam awasam nya sabe ana me kwa kase komshafo fo yi ayi Abraham Moses Yesu e commission anya awasam ya mfamfo mo so
nyame asdenti na muru gas na obo no a moja ni ne mu there's a purpose o kira se bibie hia ho ayo oba ho awo ho enti na mba 99 no o mu nyina onyimo mu nyina sitire na wakofa na sister na ka wonyem no ade na ba ko mfeliye onya jagu mu wie ya na wanyem okono jagu mu na wayadan na wanyem se de meka wati azie o jagu mu na wayadan na wanyem enti na se wo ba me ho a eni enti na ya metimi kase adwuma na ye ne ye wanyame yankasa kwan yadan e wo ho obi ho wo be kono ho no obetimi aka kire wo se mmebua wo mmetimi ama wawo awo na obema wawo no ebia na akoya spirit akwan na ode befa so eni enti na biribia ya na meta kase se Mike obi ho o si Yesu di mu obanyam Muhammad di mu obanyam Moses di mu obanyam na se ye ka no kura kire ye ho a wo se Mike sa ba na wo yere so ma wo ne nda obetimi de akoma Roman father so onka ho asam ana oh me ko Roman aya some say example na meye Roman father so nware ye no mfa obada oni me fele say ye ntokwa de aye den a otimi ko ntokwa na nda ho asam de oni mu ho animde bia oye den wo yesa kwa na wo twe na kono aba ai wo twe na kono aba wo ya ha no enti Yesu no ono ba ndada onyi mo obada onwo da adenti na obi be ka che sa wo ho asam no Yesu di mu nti wo be wo on the no na boy on body Yesu ben sa de na me ka se hwe se Yesu wote ne a wallahi anka wa be ka se Yesu na ye obo ade no se Yesu na bo wiase no wallahi no me obe dome wo no na che so pese o kire me sei Faro kura na ya ayi Lucifer no ayi Judas no ye Yesu na abo mo nyankopon dabrabi Trinity ayan kasi Trinity asam ba ene won konkron oni Bible na musu ka kire wo sei enam se konfosum na bosumunti ana ma ya kasi bosumsum yan kwasi asam Bible na ka kire wo sei nyankopon ya jolos nyankopon oni ba oni na oni obia wasase so onu ana na nyankopon na ne ba na wahi nyame oba be na ono na da ye ntina o kire so kire me sei nyankopon no na amere twempana sana pesa o kire me ana na ya se nyankopon kura kwaji Joseph ayire anyasa na ne na yanka no kware nkire ye ho Yesu onye nyankopon ho ne de mesre o Kristoni ye komhye ne Muhammad onye nyankopon nyame kura no wote nyame ane ohun ne da why na hu ne nyame da Bible hifa ana e kire wo se Yesu wakohu ne se nyame ankasa ni obia me ne wo kasa papa jai obia wo hu ne nyankopon a wonim no se nyame ni ona ne kasa no ene angel Gabriel malaika Jibril ona pe malaika Jibril ona ye messenger otino e ma nyankopon ono ana betima describe ebia nyame kura kire wo se na nyame te ana enam no ntino nyankopon Yesu no man kasa kura no omuhu angel Gabriel no malaika Jibril no omuhu no te sesa na ya kasa abofo te no obie ni ohun ne saada o wo ho ba ofia odane ne ho nipa ana oba we debate when them say oze I know yes because me ka sa ye de agidie mu me ya wugidie mu ohun na me ka kire wo say sabe gafra he yanka no kware nte okay bra na Yesu o hye na ma me yam 9 months no ho na he wiase yakopon so Yesu na abo wiase what I mean is say also on na abo wiase Yesu no ono ana nyame nam no so edi Kristo so mo brɛw enti Yesu awase wo tonton no enti wo hu say Yesu yawan Yesu no oye komisheni dana Yesu yes ye komisheni Muhammad oye komisheni twi no me hu sana meka no Moses oye komisheni Abraham no mo nyina enti me ne wo kasa yi no ana mo ka sampaka ana mo ka me hu sana mo ka no komisheni no enti me ne wo kasa yi Yesu wotime tonton no brano because anya Yesu a he wona hwan na wafrɛ wo se wo ye Kristo ni ankanya Yesu a obeye de ehunu Nyankopon a wo besom no anya ye komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam me mala Muhammad me ye hwan ana me ye dan sallallahu 5 times a day me ye dan na masom no ma ye
ye komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam onna be fa nsakraye abankremosum because first Islam na yesum Pharaoh no nyina na Abraham no nyina kan say Abraham Moses Yesu no nyina no manyame ano mosom no according to yanya no wo gidie no nko according to yanya no omanyame ano mosom no la ilaha illallah enti me bisa wa hwe say enti bra na Yesu emfa Kristo som mre me ne wo me no ye no na that time na Abraham no mosom den osu nyankopon kwa me na mo fa so som nyame because Islam for the na machira wo no adifo na nyame na adifo da bio anyame adifo na me bisa se kwa me na no mo fa so som nyame se wo se hu because we are Christiani I was with me hu because na me chira wo se bra na ye komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam oni ho no na kwan Abraham Noah no mo nyina nyame ano mo som no ene la ilaha illallah adia na wonya kasa pa wasom nyame enti ye komsheni Muhammad ono na baye no ana nyankopon soma malaika Jibril so o mefre ye komsheni Muhammad mra enti bra ko fre na de na ko ye no okoduru ye no wo se Moses awu nso okokoto Moses e wo kwa so tie ni yo enti okoye no wanhia nyame ani sew enti ohun nyame sew enti okoye okoduru ye anka mal Angel Gabriel ebetimi aka kire na say o de salad de be ma ana o de ma wate so enti me no ka so okoduru ye na Nyankopon de ya sala no baako 50 ana o de ma ye komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam enti oba na obehia Moses ka kire na say ye de na ya la ilaha illallah Quran eno na Pharaoh antimi anka kosi so wuye enti okay Pharaoh no fana say Kristo mu no de na Pharaoh antimi anka wuye ya hu ne so nyanya mesomni wodi asam na mebisawo wodi me hawo me pase bia ye be bia phone lines nti me pase me wia anka asofo no ambre mu kakra ya se animudie ni ba ko fotrim ono betima ka kira me se oh dabi na bia tama na Yesu ni ho no ene no ono mo som Jesus dada Yesu nyame som nyame no ana me bisa wo se besi ne nyina no nyame som beren Trinity ja oba na go ana me se first nyame no fa na se Yesu na yo oba me dia yo fa na se ne dia enya hwe na satam no kwan me na omo fa so som nyame ansa na oba na omma ewia se me fa nipa nkwate ya nto ne ho so oni we nyame me ka se Moses ne mo na me bisa se na Moses ne mo omo fa kwan me no mo fa so som na se wo kira de we de me hawo wo si we me bansa mama ngaza me Mala Muhammad wo kira de ko atibie esrafo amantem wo haw amane kodana na mala se oba ala daroma obeboa na nyina no atimi afiri ho mala ma wache eda se eda wia report ye na eda gina ho a kopum se kurumafo nyina wo ko watibie ane dia ne abo a o wia kwa dia mekyerew ma eda nie na eda so o ja bible ko ko wia malam aya yede nti se ebia obi awia wa de na fa so hwe akiri mu bi wo de malam se bra o bo pa ama watimi ehuntu bi ayira mentwe ho manso mu bi ka babu bi ma yesi Malam Muhammad say bra kwa atibie asikafo amantam nti dia na me ne wo ka ko sa hankrofo pa so na sebu ha na ne babi na dafu bu abotire okoduru ye no eno anu no ana ne dia me ba ho na me kire we mu kakra sala 50 na me gi no me kae no obi o ye kramoni otie nti obeka ya komsheni Muhammad sallallahu alaihi wasallam okoje sala 50 na ewa he okay sala 50 na okoje na Moses ka kire na say la ilaha illallah Qur'an mfaro ntimi anka enti se sa na tie dia kwana kwasre o sre sa ma Nyankopon tete so sa se be ya time no enti no ama ne be ka 5 okay enti 5 na ye de baaye no ye komsheni Muhammad de baaye no akramoni ye sala 5 times a day no 5 times a day no egina ho ma se wo ye ba ko bia egina ho ma se 10 na waye e kwa nyame nchen 10 yes it is a 10 so the 50 na man okay ana osrente so ento na ote so aka 5 enti ba ko bia gina ho ma 10 50 yes enti e ho no e de no
enti dia mene wo kana ntemuro guys no eno no oba ho adwuma awo bibia ayo no se mbaja wate de me kana se ana mene wo kasai yesu me ye kramoni obi o ho a ebia nani afra obi anani afra mala Muhammad me san o mayare nyina ni eno so yesu di mu anabi yisa di mu na medeti anifra edesa adifrafo ani otie aya yesu di mu a obi o twakwata otie yesu di mu na ya medesa ebi so wo ho a ebia ne honam ebia ne nti ebia de atwa ana nensa ebia sabi nensa na aka ho sei aya yesu di mu nti mejira wo sa kwan no a wo ye obidodo na ya kristo ni wonim anso mekire ne sisi ya obetimi ama nensa no ebe ya adwuma kama obi wo osa aye ne yam oye hwie nyeye eno aye yesu di mu ana medesa no osa de anya mekire ye no no sa kwan no aye yesu mentimi mfa ya komshani Muhammad mentimi mkofa Moses mentimi mkofa we ne de no no jo ha bia ne nyina so ene ne nyina so sentina komshafo no omo ye baako 1444 1444 no enam say debia obisi Muhammad obisi yesu ye no ama me ne okasa obisi ogidi ni say komsha 4443 no 44 no wo de omma ebia 20 pedin ontimi mo twini what de meja nso e wo bia na ne de anka omo ba ye no nyame de omo baba ye den o de omo baba ye den enti sisi wo si bibia na yesu timi ye enti apart from yesu nyame ntimi ye hwe wasi bibia na ye nyankopon adabio wasi bibia yesu ana ye enti na kyase nyankopon kura ntimi ye hwe enti mene wo kasei nyanko awuo no kura nyame kase we tam so kura baba gyaji yesu na bema kwan Jesus is Lord papa ande ya brafo pe de ma me kanu ho me nkwa yare no so na mbeba ho e wo ye dan se me mie phone line kra me mbe mbesa ba ho back na wo se obi yare pa ohia yare no na me wie so ankrofo bebam na ya jo madwenkyere wo enti ye komhye ni Muhammad nso no ono na yetu na duro obubugu ho busumi nsia 6 months ana nyankopon soma angel Gabriel malaika Jibril eno so ana soma na baye eno so na nam so makula uzu bleben nas kula uzu bleben falke eno so baye enti mene wo kasai obi o yare stroke we pupuegu ho wo ye hwe nye na hafawu aye sei oba mejira Yakob sheni Muhammad dimu na masre sana ya tu na duro mana bubugu ho nyame hu no mobo no onnam ono so hu no mobo mame obesware obi abegye no ho monti ase twi no what dey mejira no ono so ne yafa ne trinyi e de ya de nti wo bi so abi ya yafa wo honam bibi aye ade a wotie dwa gagagaga wo ye ho hwe nyeye obi ti ye ne yasa afi onya yakura nkonwu eno so wo ba ya komshani di mu ti inshallah wo ho beto easy mene wo kasai obi so ho a ye de nkursa ye no wadwini ho saa obre eno so wo ba aye no wadi mu ana magina inshallah anya yesu anya ya komshani Muhammad anya Moses anya Abraham aye no wadi mu ana magina nkursa ni nyina beko oba bi so ho a o se malam he ma free masana me yo ba malam mbe ma esana mbe ma rashe ma me de be ma mpe me dawo ye wo bibia ya frɛ no ehwa wo yo ba na woni me ma hwa wo ye mmobo papa eno no won kuwa de o pa address se wo twi wani mo bi ehu ehun se wo ye chimpanzee ai ye hu awra mo hwa ba yi ne de na ki obi a esara obi a mpɛw won fe pa so ba bia kra so yes eno oni hwa enti mba bebre wo ho ande o trase o se mabra bo adan menim be mamua mala menya hwe mala mebre anka menya pokura me firi wiase kura anka mepe enkada wiase ya da wate enkada gusua na tena se na sakra wadwe na nyame moaw enti ne mene wo kasai no se wotime ba mekrewo awaso wonya mahwa enti wonya mahwa be ma no wo pia abonten o jai ma no ombe rache wo so saa ana wo ye berima so oba so na wonya merima hwa
we ato phone na ma no we se phone nti meye container ma we se container nti dia meto ka ma no asa papa wuti hu so ba we wona nanam wo ho ofede wo ho nya fe na we do ba we de wo ho ofese no no so na agi wuku no because o wo meri maya that knows we hu ukwaji obi no ma men kan kira wo se tio anya ebia no kware na yanka Kristo ni nti sabe wo Kristo ni awaware me ansan so ye sori pani papa na yanka no kware na kira ya ho onye so nya Kristo ni papa Kristo mu no den o se yan wo na ya sendo sempoano anwea no nti se wo yere wo baako a wo betimi awo ma wo se adore se empoano anwea me ban so be wo na be jaye ana saade no nti me ne wo kasa no omo anka mra kyekyere mo so mo ware baako aye sofo ni elder mbako peni anamka ne se sofo maame anamka ne mbako peni imam anamia memisi hoyi me ware baako se me hwese me ware mienu e ba affect me adwuma na ni ho kwan se me ye because me ware mienu na se wo bebe fie ho mani mienu e kontokwa a me ye den na manya peace akoye adwuma ante sampeni fo no mra na kyekyere o mo se anka ware baako be o ko se da duru sofo ware mienu no ko duru asole na se ma no o still poverty so o preach no da bia na adwen wo ma no so tokoko si wasa aha na menya dan ntonti me preach nti ya se ware baako imam no ware baako twi no de meka wati azie na so me ne wo kase wo ya asore ba mo de wo betima ware de wo ho onya problem na sofo na siesi amam enti se wa ware baako se Mike wo ginyame de ne nyame odi wachi na se Mike wa ware baako na wotimi fa wo yirachi wo ko hu oba na wa bie wano asi tete egu anum ya ka kire oba na sei minni yire wonim so ho anyame a start dome obemma pa wonim sa nipa no ne bone ne yehu ese no bi o de se kan prati obi so awo na ko hu ge bi nti o de yire si akase minni yire nware da yakopon yes sa nipa ne nyame dome sa nipa na sene obi a o de se kan awo obi akuno because wo be ware na nyame dimu na wo ware ya na wo pa wo ware so wo mu nkwamu na wo ko gina baabi akase wo nware ye da moment no wongi nyame mbibiem nyame bibie ni ho a wo be ya eso nyame ani because wo bu nyame atan twi no we dey me ha wo to aso me na fe ye ntwa ye homra onna o mabusuafo am abrochire ne de se wabusua ne bi wo abrochire a ye wo bi a ye frɛ na Anabi Idris ana yakase heaven a Anabi Idris pe yesu no mo nyina akora mo nko heaven ko hu hoda ahwana de ya komsheni Muhammad ne mo nyina me no nya adwenti ento aso ho dabi awona me ba ya adwen se de me kan me nkase ya komsheni Muhammad ana akowura heaven na wo beka Anabi Idris na akowura ho Anabi Idris na akowura ho se ka ya me kase ya komsheni a ana beka kwa we de o ka de ayadan ama no ho Anabi Idris no menim sana Kristo mu awase bia me kofia na me hwe na me kire wa Anabi Idris no ono ana sere firi nyankopon ho sei o sere nyankopon o pese wo yedan okuhu sana heaven tie ana nyame ka se wo ye commission de o besere bia wo se me yama na nipa giwu wanwu a wontimi yedan enko heaven enti me ne wo kasei owuye no ye na kra ne ho ye na kra ne firi ne nsam de atimuda nkwa ne yedan hyen ne mu ama nyankopon ma angel Gabriel efa no de ne ko heaven enti okoya okoduru heaven ho no okoduru ona dua kase bi si ho ana oyi ne mpaboa de sen ho otie miye oyi ne mpaboa de sen ho no enti owura mu wie ye no ochi ya obewie no ye ya afede o se wachi mu awie angel Gabriel se ye nko so ne onko ahaya ana so nyi wu jet mu danse no bi beba wo ba hwan ne mo omu mawu ni nyina hwan ne mo na wahu wo ho titi adifo ni nyina ne nipa omu mu wu asase so nyina wa be hu aboa bi ana wa hu ne bibi wo ji atimu dan kwa no ansa na obidi beba wo se manya ba ha de menko ewo ade aya nyankopon de ma angel Gabriel malaika Jibril said oya commissioner ansa se nyankopon di dubufuo ya dan eba na so ente ode aya na ma no
wɔsrɛ mpaebɔ no ɛna ɛka na ma ne pie yɛ ɔpie no kora sɛ n'adwene mu anteme no ɛnti ne mpaboa ɛsɛn hɔ no wɔamfa mpaboa no ɔnante firi asa akɔduru te sɛ atenga junction hɔ ɛkɔ ana ɔsɛ meyere afiri me mpaboa ana Angel Gabriel ka kyerɛ no sɛ woyere afiri mpaboa ma menkɔfa ma wo ɔsɛ me ana mede ma adeɛ ɛsɛn hɔ ɛnti me ne wo ka sɛ ɔkɔduru yɛ pa ɔyi mpaboa no sɛ huriwuri a heaven hɔ sɛ ɔmma ɛnti me ne wo ka sɛ yi ɛwɔ kwan a nyame fa so ansa na opie firi heaven hɔ ɛnti ɔmo atu kwan akɔduru aburokyire pepes nsɛm ayɛ problem no sɛ nka kwan pa so na ɔfa so wɔ ha kɔɔyɛ a anka pepes nsɛm ayɛ problem ana ɛnyɛ kwan pa so nti no ɔsɛ me kɔdi 3 months school na de ne kɔɔyɛ wadwane nti ɔdwane wieɛ no nti ɔno no wakɔyɛ sɛ anabi Idriso saa nkurɔfoɔ no yɛ anabi Idriso asefoɔ ɔkɔhwɛ bɔ wadwane saa nkurɔfoɔ no ayɛ anabi Idriso asefoɔ nti ɛyɛ saa ne deɛ a me ne wɔ kasa yi no yɛwɔ mpaebɔ wɔ hɔ a yɛbɛbɔ ama saa nipa no na yɛaka kyerɛ ne sɛ pepɛs no a wopɛ no kɔfa lɔya nti ɔkɔfa lɔya pa pepɛs no pa na yɛayɛ ama no nti that time no ɔtumi ba Ghana ɛsa kɔ aburokyire sɛ na ɔpɛ no nti nipa a ɔwɔ kwantuo mu a nkrataa no akɔyɛ problem no nsuro malam sɛ bra ɔno so ntumi ma ne ho no bɛtumi aba bɛgye ɛna deɛ hia sɛ ɔbɛba na sɛ ɔwɔ hɔ no pepɛs no yɛ a anka ɔmba no nti saa nkurɔfoɔ no yɛgyina anabi Idriso akwan ɛna yɛde boa wɔ mo wɔn sɛ meka no ɛna meka sɛ yɛwɔ obiara ne ne deɛ nti aba na me meka asɛm no a nti sisi a ɛsɛbe gafrɛ yɛmfa bibia nto nkyɛn Yesu ne obubu gu hɔ yɛto na duro ma ne bubu gu hɔ anyɛ yɛ kɔmhyɛni Yesu yɛtɔ sɛ yɛyɛ ne ho we deɛ meha wo ana yɛ kɔmhyɛni ɔsɛ akwatafoɔ yareɛ yɛyɛ kɔmhyɛni Muhammad ɔnsa akwatafoɔ yareɛ meyɛ dɛ maka sɛ ɔno ne din mu Nyankopɔn sɛ yɛnyɛ yiyi mu enti ɔyɛ kɔmhyɛni yɛka ne sɛ anabi Isa yɛ Islam wopɛ wo na wo sɛ ɔyɛ Jesus ma wo ɔyɛ wo Jesus meme ne ka kyerɛ so ɔno yɛ me nso me kɔmhyɛni a megye ne di menam no din mu nso nti na mede didi ɛwɔ Nyame din mu Yesu no ɔyɛ me kɔmhyɛni nso so enti me ne wo kasa yi no obi wɔ hɔ a me ne wo kasa ɔkɔ school ana ebi a sɛbi ɔkwase da beduru ɔnkɔ asɔre a ɔnkɔ bisa me nua malam ana sɔfo no sɛ mpa yɛ bɛn na wɔsɔ ɔbɔ masa nipa no sɛ bɛyɛ akwase da duru a ne ho bɛyɛ na ɛhoahoa na ama na dwana kɔ asɔre maame pɛsɛ da bi ɔno ne ba kora nkɔ asɔre ɔnkɔ enti maame na ɔyi ne yɛ kristoni ne na ɔba me malam hɔ na ɔkɔ diifoɔ hɔ diifoɔ de hɛre bɛbɛbɛ akwala yi nkɔ asɔre ɔwe nsa na ɔba me malam hɔ na me agyina Yesu din mu wotie na me kyerɛ me yɛ deɛ wɔsɛ meyɛ na akwala no kɔ asɔre a me ne wo kasa yi me ne wo ne sɔfoɔ no anka hwan pa na nka yɛ kristoni o de asɛm na mebisa hwan pa na nka yɛ kristoni enti na ma me ka kyerɛ wo sɛ me Yesu ha me gye Yesu di 100%. Islam bia gye Yesu Kristo di 100%. Na bisa Kristo ni se oji kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam oji ni di ana right right bia we asem bisa wo me bisa wo ansa sa e bia wo be ma ansa ye bia phone lines na no ma bo wuram sɛ meje Kristo fo o mo nyine ni Kristo ni se woji Yesu di a ana wo be kɔ heaven Islam nso ya gye Yesu adi dada enti mu Kristofo kura na moto Yesu de se dodo sen nsi nam se kramoni egi Yesu de hoahoa ne nti no wo wura nzongo bia obenya Isa wom Isa nso so na stand kwesi Yesu na me bisa wa hwese sawo ye kase yiyimu wo wiase ya hwan nim na ye yiyimu because komisheni Muhammad Kristo ni mpese obetini din wo ba obepena de atome memala Muhammad ade wo de ne betome pa de a eye kukom Muhammad Papa, what do you see? Yanko break from Yanko. Fernandez no to Johnson. Mala Muhammad Spiritual and Herbal Center. I'm a work at TBA as a K4 and Mantamno. Jimmy telephone number seno. I 0245 0245 77 77 18 18 01 01
0245 77 18 01 and 0200 797 887 0200 797 887 and 027 88 43 237 027 88 43 237 Ayamala Muhammad Spiritual and Herbal Center me work kwa atibie no me telephone number ese no branch wa bia na me ni ahwe wo ba bia wa Ghana ha Eastern region kwa atibie pe how many years kwa atibie so me ba ye 15 December 2020 no ana menya 27 years e wo kwa uman mu adwuma we ya na we adwuma we se me ndo me mpam aya adwuma we ya aya ntida bia me kase adwuma no aya adoma chade anka me mala me ya hwan 27 years wo kwa atibie ehwa me fia masi wo ho no na me ye madwuma 27 years nti ubisa akwuni wotena akwu enya 3 months akra na 1 month obo mala Muhammad obakase wotene din ayamia anyobia enti na mana me ka kira wo se obi oho obekọ malam ho wo se Muhammad din mo meye Yesu din mo meye me se nya no kware aya Yesu din mo Yesu ben din mo ai wo se me ka manka Yisa me kasa Anabi Yisa ne gina ho ma den Yesu Kristo aha me kasa commissioni Jesus me hu sa na me ka no ana twi no what dem me ka na se enti Anabi Yisa no ono anam mo ka na se Yesu Kristo adena me ka Yisa stand for wo nipa ana me hu sa na me ka no wo ka se Muhammad ya me na wonya ka se Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia na ka se enya me mala Muhammad ay prophet entinde no wo ko Kristo ni nkyai we Kristo wo pa ahayi kuma wud hayi abia obi a wotia na other TVs obehunu se sofo beba TV Yesu Kristo wuji Yesu Kristo dia mami a wotie me kompa ebo wana so ye ho na we so bebo Yesu Kristo dia obo mpa ya Yesu dimu Yesu nsukura na Bible no mu ye meni ye wo ba ne berima enti Yesu dimu ye Yesu beni na wobo okay mene wo kasai wo ko bi ncha se Muhammad dimu Muhammad beni na wobo awabo Muhammad wantimi amfa sallallahu alaihi wasallam anka ho dubo Yesu na so bo na say Yesu Kristo dimu se Kristo na me ka ho a enye Yesu na wo gini di no na ba afo ni bia yes na ja se enye Yesu enti mene wo kasai ye wo example bi o ha te se bi ya wo ba santeman mu ha amo wo nsuo bi o ha amo frɛ na se Antoa Nyama wo se ka ne Antoa Nyama enti se obi bu obi dua na o ka se me de Antoa bo dua ena enye dua bo jode Antoa Nyama ne yedan eso ena na kira se ampa nsuo ne na wo de abodua chino de me ka wate de me Yesu dia waso di Yesu Kristo no so masa dem ya me kase yan kremofo ema ne ye mmobo a Kristofo ma na ye mmobo because onu hu se nyame na osom enso nko de ko bosonsum ni hokra nkeye sofo ne begina ha be ka Yesu Kristo enso wo kwa ne ncha wo se Yesu dim aye Yesu be ndim wa abusia we dey me ha wona edison sumusam ye twa ye ho na ye nyen krato mra ye ba ye nyamre na afi yato aso chane so se bibia ma na to ma so otumi afre ba yin chaba numbers na gu school asinyina no malam numbers ye din komo ya no obetumi afre bia na wo ha no ntimi mo so wo ha bia na yare bia no malam se ba na me ada ma 27 years no ya adwuma no ho ma asabda ofra no be din komo no wa ba unya be dun ko ade a wo ha no we fa so na watumi aye ede ma wo Ghana ha owokwa atibie na wo say Eastern region escafo amanten say Mike ena malam we say e kwa ba ho I was say nipa nso hu ne say se wo hu malam obeba begina TV radio ana D4 obegina radio TV so o se bra wo ha wo to betwa hu ne so nya no kware D4 onya no kware malam oba wo ha wo to betwa o ha wo to betwa enya no kware da nipa bia ni ho wa asase so ana ha wo to betwa eso ana etie
Ehono do ba point collection. Yes. Abie. Enti no bi ka kira wo say. Yes. Awo no bia na kwala no kro ni nwoma. Enti difo wo se me nyame ni po yasafo bra mpaibo we wo ha wo to betwa ka chen so oboa de we wu kura no 50 years ne na sase ye go so twa ho manson. Oza nkobra. We dey market dia. The market dia. Oti animudia me manfo nyi bintina mo ne yira ebinu be from ho se me o ma asofo nso no manya ma asore ma akom obi o ho amene wo kasa isko ka chino wa ya stroke no enko malam se bra ya adwuma me mene da okay kosie da ejuoda ebenada okuoda yawada efie da ana menya adwuma na efie da wo beto me ya wo se me hwaw because nipa ana wo homeda nyankopon eni homeda okay akwala na wawo no akwala na nya 10 years eko 50 years on nanteda woda fom obi so ho wawo akwala na no isonsuo obi so ho so wawo akwala no de ye ya afi no kon no ya na echi na da so ebia na ne techere ma afi na ne tini emwa ye kete oh ha no chine techere ma te se abo wo no malam se nkasa fa na bra ebi so ho so amene wo kasa wo se ne ba no ono matrama do wi jot sabe ko ke baby ni nyina onom wasa glue ankasa nkra no wasa twi glue ka ho mene wo kasa wo ba bi na wono ne kodaye afa de ye ube ma no kwati na twa wura mu a ase eya dan te se achichide eti malam se wo de abra oba bi ho na wode no aye den onu be ma hia pa na nso ni nyina saba bonten enti eno ntina ma onyem ana no wo ba me kyerɛ wo kwan no wo be kono say abɛyɛ mmeremmeremmere okay a wo banyim easily piaw so ho adwiriw ene danta de bibo ano Mala Muhammad Spiritual Herbal Center ebena da bia 7 to 9 p.m. ene ni hia Comewood TV na yenya mmerɛ enwura sunsumu ena sukɔ na ohaw eda oso no Mala mohwɛ na onyi emfiri ho emfa emawo etwere yare bia edam usika ena ayira na wohwɛ ojapade bi na obi enam kwa bi so agye afiri nsam utu gold ena opese onya emwa anase ebia kontuo enema ayeden amawo oba no odaso jonso anase akontuo enema ayeden amawa bra Mala Muhammad Spiritual Herbal Center na kache kwaw atibie tienie kwaw atibie Eastern Region eho ena Malam wo esikafo amantem wo de odu kwaw a wo so kwaw atibie uduru ho bebepa wo yira kora no a busa Unity FM ana wo befre 0246 647 247 0246 647 247 eya tie bi na entumi emwa piaw Oti animudia me manfo nyi bintina mo ne yira ebinu be from ho se me o ma asofo nso no manya ma asore ma akom obi o ho amene wo kasa isko ka chino wa ya stroke no enko malam se bra ya adwuma me mene da okay kosie da ejuoda ebenada okuoda yawada efie da ana menya adwuma na efie da wo beto me ya wo so me hwaw because nipa ana wo homeda nyankopon eni homeda okay akwala na wawo no akwala na nya 10 years eko 50 years on nanteda woda fom obi so ho wawo akwala na no isonsuo obi so ho so wawo akwala no de ye ya afi no kon no ya na echi na da so ebia na ne techere ma afi na ne tini emwa ye kete oh ha no chine techere ma te se abo wo no malam se nkasa fa na bra ebi so ho so amene wo kasa o se ne ba no ono matrama do wi jot sabe ko ke baby ni nyina onom wasa glue ankasa nkra no wasa twi glue ka ho mene wo kasa o ba bi na wono ne kodaye akwa ba ogoso ehwe wiase ede susum sawdwumadi a ede brew ebenada no so kopum no nkron na afi nyame eya adomo amenda so no ya sign atwa so dia ma 8:30 to 10:30 with Malam Muhammad ena yedi enkomo o how ne wamani nyina no mana sebra na adebenam no so etumi abwaw o se bia no bita kasa o how tu nyina so betwa da how no de one door close sa another door no na ebie nti enye den ya ni pa kwari bi kwa ba kwa na ta kwa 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 na akoso kufu ni na ya how so how ni bia no
Utuya how but Bomadia Nebra na Utumo. Yes, the issue of Achede. Achede A lot of us say no, is true. Nti meba ho na onwe so bi wo ho a ekuro dananan wa ya enyeje a kuro na tra na wi dia mande ya frɛ no kisikuro obi wo ɔwen sapa ɔnom trama do wi jot me ne wo kasa ekura na nukunu no jot ama ɔba ne mpɛ because be man no jot no ɔbɛn ɔba na ɔba ne ntimi malam sɛ wo dia brakwaw atibie asikafo amantem wo ba na nkasa no ɔbɔkoro no malam sɛ enkasa bra kwaw atibie asikafo amantam mene wo kasa wase malam machi dompe yi aya me ya malam metena se me bre malam mia ebi wo ho a misi won fafre teme saa me hu se me bre malam na adwo menteme nda malam Muhammad se bra ebi wo so wase malam hwe me buyi e cheme me ya hwe enye yi malam me de ne ya asma ntesewa nti aman ne bu ne nyina mo ase ama ne so tia na ete malam se bra ebi so wo honso so a me ne wo kasa se malam se me yare ne yeden me ko hospital me fi se HIV ma kwa ya ye lab hodo nyina malam me hu nso ne so tia na ete malam se bra kwa atibie asikafo amantam ebi a wo ba ne yare na ebo no wi afi wada ne mumu ontimi nkasa malam se nkasa bombade na bra ene de mumu anabi ade opododo no fa na bra ne de ye Moses asefo ende wo ba awo podo do party me bonisam o ya kasa na ma oba nyamenti so vertikura oh adan e ka say ye de wo oh papa ana me kira wo say ade ne nyina aya kwan enti na ma Ozia 4 verse 6 de bia me ba na me repeat sa asam no Ozia 4 verse 6 o say nim dia me man ni binti ama ono yira yes enti ne malam se bra obi wo ho a wase malam yare we ewo ye busuam yare bia ni ho we obi busuam ye kofa na eba o se obi wo ho a me ne wo kasa obi hu sai ya nana no mo komte gare pa ebi ya nana we no wo motia pa enne mo nso motia ne bi nso wo so mo wu motia no so bi wo fie o enti obi hu sai aka mamu ha obi betimi awo akwala kete ana no wakwaji motia obewu motia no so bi chino de America what de America na say ende obi say me ye fie no mo wiensa ti gare nso so no obi anim say anse ya no mo no nti busu mo wiensa bia na say wo fie a e wo so wonya nsawiefo no wabusua no mu enti malam say sa ne ma na ekoso na aba na ya honhom abosom na ya sa ne ma na wo ba mbe gina Abraham di mu because Abraham pe ena obi a wabubu abosom ahwe anya no any kila bosom o de ono pe ena obi a wabubu abosom ahwe anya no enti malam se wo ba magina Abraham di mu enti ye wadwuma ni nyina na nyina so ebi o se malam na nan ataitai malam ebusu wewu a na wewu a na wewu malam abese enkasa malam se wo de abra kwa atibi asikafo amantam how bia ya yare wuti efiri usoro kwa kafom wan kasa wasasi yan kasa odi sikato obi so oje wo papa dia japade ajaw obi so oje wo ka wose me wo sika mbem wo hu ne sei abo akotoko ne kasa enti o se bibiya ntimi no ya two no to wode aba bo ne yam e ma ne timi no enti wo sika ntidai Moses ne garo na wiase nyina esikani anya meka se obi nye sikani garo na pe ne yesikani anka sikani de na nkontime ye na ne nsem hu no odi a kire Moses o ye hia ni nti Nyankopon ma ne mmem wura asase ase bisa minu ya kramoni ne Kristo ni ne sei sampa bo no ni mumpu oni de odi ya na enti hu mobre wani no nipa na ya na dwen sei ebinum ho ya baake no ye ji wasase ebia ne ya hyeda ehunu nkrofo ma brad malam se jai se ye ja asase no mpu wa himfie de mana na court de manua anye ne hia onkosi ntina mu ne ye hwe ene ne hia obehu ne se yes asase ne osabeka wo ntimi ntinam obemmem awura asase ase asase na woko hontokwa obemmem na ya pa wasase ama wo no bi antwo ho manso bi wo ne se yes di ade wo no odi anya di akomde no enti malam se wo di bra obi wo hokra papa me ne wo kasei adwuma mu haya mo wo yi se mo haya adwuma mu ha obi wo ho se yentum mfiri ane yemfa hama no
me se opa o on kasa oni wiase nyina millionaire anka ha adwuma no kwade anka nyina da osa batato me na me ka kire wo anka onyi mumpie hamfiri ha na yɛfa hama no no wo wiase sika nyina anka fa engineers so mo betena hanka boa adwuma ha adwuma na nyina ande eje ofiri ha ko te se krom ababi foforo kokobie onko kas me na me kire wo anka nya adwuma ha papa nyame obi fa kwa mbone bi so asisi wo a ana me se bra ene na me ka kire wo no media wo se dabi obiti me ka kire wo se wuntimi nya me hwe mana me sampa wuntimi nya me hwe na nya me beye ne biribi ya pe papa me ko me se say wuntimi nya me hwe na ka kire ne se wo wonni hwe a wo betima de na Nyankopɔn beye ne biribi because what did no sisi wo je na nya me na de ma wo nti da bia yesi yemfa kaza de emma kaza hwehwema de enso kosoro na wankasa probo na wo bona wajai antro na wajai nya twom na wajai ya jobi concession we ne kana msi wo ba na concession mbese ankasa bra ya jede because say wo no need to me bia ana mese onkasa wo de bra na me ka kira wo say adwuma mu ha mo wei sa haye mo han ana haye mo giye obi amfa han ye TV da enne na mo wa ha na obi se yenye wo no wo sikanti no otua no de ha ye hostel ande nkoboa ankankura na nkabe ya hamambo ya gisa ko so se na firi wonsam na edi ama ono ama na ye ane anka kase ne ya 100 ni nyina be breki mu Yakopon be di wasam ama me se anka de bia me kase adwuma no anya hwane o anya bogisha anya nkawo ade bia wo de hia na se de bia me kase wo wutie me se wo yo Kristo ni kramoni na wo fese wo ba me mala Muhammad ho wo pese wo ba me ho na wo ngi nyame ni a mesra wo emma onyame ni sesa ya se wo ngi nyame ni emma because obi ho timi kase malam wotumi malam ni tumi me wadom achade na nyame de ama me obi so pa challenge o se challenge no onko bi o ma challenge ho me malam Muhammad me timi me to challenge se me tro challenge se me ya de we ama say dabi because me free Allah nchai na me nim se nyame obeyen so ayedan ama enti me wonji nyame ndi ama me ho Mala Muhammad me jimi Nyankopɔn di o hawo bia no bi de ba otumi boa no ana nya hawo bia obetimi ade aba na sebi gafra won sore mma sei e bia sebi se mic wo ha ikonoma me na be ka wati azie ana obia timi ba me njan so akwala wonya 18 years emma me ho akwala wonya 18 o ojonso na ma me mfa ne mra na papa mfa ne mra na me ato na sara ato so wura mkro mpe openi nka no ho wonya nkola bia dabi nti wo wani mmere yan so no emma me ho ana se e ba sika sai oh se wo kwa malam obi a wotie TV yi sisi e nam se kuma wudo no TV yi e ba se e beboa asanteman ne Ghana man ne wiase man nyina nti no enti da bia na obenya sampa kakra da bia meka se ensam a mete ha meka no de eye wabufu bia obehunu se we malam kaya de eye enye ne nyina na be ya ma se ne nyina be ya ma wa se ka nyina ya franto makro enti mene wo kasa yi no ebi ho a no de meka what de meka obi ho a ofre malam D4 konfo ana heba bi ana doctor kra o se me yare meba me fa se mo se fa 5 million fa 10 million fa 50 million hunu so ya trofo me so ya dai trofo o ya heba doctor o ya hwan wo na wo a wotie kuma wood bade stam ene unity fm na ofre malam D4 konfo so yare o so pa fa 10 million bra 20 million ana 5 million hunu so ya trofo because undro hospital doctor be dey ho aduro de be ma wo dabi asem na mi bisaw so 50 or 50 bana so saka na de ko na wadi kwase se dabi adwuma ne bi o ho a nipa na kura hawo na e wo no so no ayo no kasa dwendwen ne ma no problem yes ka kura ba de ban so kura de na emergency no so ye enti na me kase enti obi a wo face wo ya malam a me ka kira wo se wotemi suro nyame egi nyame dia ana obetimi ahunu nipa mobo D4 se wo suro nyame egi nyame dia ana obetimi ahunu nipa mobo konfo suro nyame egi nyame dia na obetimi ahunu nipa mobo wallahi imam a onsuro nyame egi nyame ndi
emfa wo ne se na safo baba yare onkonkosala no sofo a onji nyame ni onji nyame ni oye sofo o wasafo no mu obi a oyare bia no omonhira no beye yiyimu because akwa no nisika sofo onkonkosala no oyare pa nti hunu se sa sofo no onji nyame ni mma ko peni no onji nyame ni because nyame somo no eye obia embrace everybody. yes yenyenyiyimu nyame somo no yenyenyiyimu se Mike me do nyame o kwa sori na woni me se wasafo ba we oyare we se we krade ne hu hia nyame hu mobo oye nipa moja na wonumu enna de we de sofo teme kase yenyi sika ma we de yenyi sika ma na me kato prince sofo no me se obono sa sofo no ngi nyame ni na se nipa na owo ho no se nko wo bia nko no so mo no ho mode ana o bi so mo no ho mode mo no ho mode se sen ho mode mo ne sen because obi tena se enna yese to collection na nyame nhira wo enya no kware amamu nhira so won anti no me ne wo kase sebe se Mike asore ya wokọ hwe mami de bi atade se na ode ba asore ho tade na tete ne mpaboa tete ente se Mike wakoto collection 100 million ya boaje so wallahi de obi hunu sa maame na obekoto paboa we bi ade ama na hye no owo nhira se no owo nhira ne se no na sofo boaje so yes wato collection boaje so a wo collection nti na boaje so because asafo mpenimfo no eno no mode ye stores no nyina me na me ka che ya nka che me se nyom nyina okay ebinimo ena ebe no mode bo mo ho besia na wo no ya se wo de bo ho modene wo de wakoji lo ye tataw ena kura no wo be de beto sofo ani mo ma no kopa cha wo ma wo wanti manfa sori sika no ama wo besia nkotua ka no nto so bo ho modene dabe enya no kware we de me ha wo fa cha me o se Mike no kwasam na me ka kire wo no na guso kana de but se nsori no so no ene mox no die nsori mana bayana de bi so peja nsori no da ya na enkasa de me ka na se asori no se ke so ko bi ono mo boro ngomi wura mo bi ko se no mo bo ana me ka kire wo so so se sabe gafra sabe asori kwa yetimi ya na pack so mane yeye so ke so toy so toy inshallah wote wode am a obetima ya wa asori ama ana yeye twi no me hawo enti me ne wo kase anyas de ma me ka bebrebe no aya na nya wo aya na me kase yehu anya ahokyerefo no ene nyanka na kunafo no yehu ono mobo yehu obroni mobo no yes nya me so be hu mobo abe hu no mobo nya no krepa enti anya so wo bo hu modene se Mike wo nua na mododo yesan wo nua hiya sika nne no dia to gali credit wa ma no wo se me dia koto collection me bo me hu modene wa sore nyame hu mobo ana me ne kuma ba kwa ya de pa we de me hawo ana de na kwara sam na me ka kirawo enti da bia da no nti wo se Mike nyame mfa sama anka wo a wo si hoyi anka de na be kan wo to collection wa sori ye bibia de na be kan se wo se kokogil no aho kira ba ya de boa ya ho kana dia asori juma be ne nya bia boa eso sky de nya juma nya bia juma se nya bia juma no he ma men ka asam nkira wo se ye ka no kware a kire ye ho ase muslim ase wo ye christian ha nya bia juma anya aye tutusu dudu tight ana de ye nya bia juma ana de mbe ka kire wo nde sofo an kasa nim sofo frame sisi ye bia online na sofo bia otie me bia no on kire me say yesu oje collection de ye nya bia juma ene ntini nyankopɔ ma yesu no onna na ye wiase nyina sikani no kire me se komsheni Muhammad collection no de ye nyame adwuma na sika no ono no ye onna ye wiase nyina sikani saa nipa nkrofo we no omo no mu ni sika omo ye homobrofo nyame de na doma kyade na ma omo ente saa nkrofo no enne wo believe say sana yesu ye homobro wani twi ne me ho sana meka no anne otimi ema wo be ye ogie otwi no me ho odefo anne wo gi yesu kristo didia anne me ka kira wo se obi dada wo se
to collection na cost heaven dia obua because na cha say ahiafo no be kogem ono mu ni bi no e be kogem homobrofo enko offering to onko heaven dabi say akoma na ade sum nyame anna me nyame sum enti ya na obi say bia nyame nhiraw enti na cha say sabi homobrofo no de omo nya nyame nhira de hu hia so mbekọ asore say yesafiri ho a aya na mo kristofo mo frɛ bibi say communion da bia me kase ye komshene Muhammad sallallahu alaihi wasallam oba asase so no oba hia fonti ana de boni fonti ana oba ay yakana say de fonti na oba ye de fonti na twi ne me ho de fonti na ma na ba ya na oba homobro fonti a o sanka mo bonu homobro wo fonti ne me ho sana me ka no what did me yes so ba ya no oba omo ni omo ni ohumo ofana se humobro wo fonti na mo ba ye anya sikafo omo ma yera nti anatwi na me pa wo hunu de me omo ba yera no nti na omo na ba ye omo yera ya de anya omo nti na oba ye enti me ne wo kasa sisi ai vaccine kura ya ba ne aya se yan wo ye ho ya ka ndi ya se vaccine ti ya ka wasam babre se ya se nipa bia be wo minu ade wa wo ba ko fa se we no obesa ko preso be wo minu aka ho ana de wa di ka ya wo ba ko aya se be obia wo minu ma ba ka ba ko ana ho me ka se o se wa wo ba ko se ka ka ba ko obesa ko preso be wo minu aka ho ana ya tre enso adentia amene wo kasai sofo no ginyamedi enso nda yesi yenkodi communion yesi wa wo hote no kodi communion amu ho ntew no ena wo so mu di communion no na nyame mu no biribia na nyame ti omumu na mene wo kasai collection ne yetimi di gidi ye nyame adwuma na omo ho ntew no de omo ntimi di communion enti wo passport na yesi yensan kwa ya passport obesa kwa ya ka ho na ye mi no adan me collection de nipa no enti duru ba bia ya se ya di communion o do nware yewu de ne yira agya no ebi hokro ba na so o nware me anya me na me se me nware no oba na se me nwa abasofo hosofo aka oba na se da ense na kya se me yira agya me ntimi di communion we dia me hawo me yira agya me ntimi di communion wo so for yesu nim kan say oba no me kan ya se mun kan ma me adabi na me ware ye communion ye ko urade adidi amenka ho me collection na timi ko urade anim obo wapo ana ye krono no eno aye krono nyansa mu krono ana obo enti dabia ya na ya kase enti na ma me kase jamesom no yansom no wonu kware mu ya me kan ko ra kira wo se he menka ya kasi ya sum krammo no kware mu kristo mu ne kware mu me a me si woyi anka ko se de bia se mike me wo kuma se me ne wo be kwa sore ya kwa sore no pa me 5:30 me sore na ma ya me sala me ne wo be kwa sore sunday about 12 amaba ebo wo na ma ya ma sore eno so ye na so ne no kware nim nya twoma pobo enezo mon kwala sai ma mene ne ma sai onso no de hata na mba de so nso be nante akonkrofo hu mba ho asam saa imam no ne ba na wi krono pa masala chisika ebia ya se yamfa ento cement anaze wo wia imam ne te ho wote ho nso bi de ba on no beka na kristo ni wo se mike wujitum wo ba bia se yese ha bronsam nsanu adwuma nyina wa wieye apafra nyame pe ana ne nsanu adwuma ni awieye meboa bronsam nsanu adwuma nyina wa wieye apafra nyame pe sa na kramofo eka na mebisa wa hwese sofo pa ye gini di e wo wiase nyina wo se mike wo kware a sofo ne na odi oba ne be ye counseling aye bibia abom pa ye twetwam wo bibia di mu o ware oba na boso mi enso oba na ja ware nti sofo no so ya bronsam na nsa na adwuma ba wie ya na dabi o papa ana we dia me hawo be je sofo no o ya bronsam ana no nsa no adwuma tima ba wie ye o kwa counseling o bompa ye o ye de o ye o toto niama o bompa ye
obu ko dura Yesu di mu mo ya council wi mo ko Yesu di mabọ mpaye ware na mo ware no kura no omo ko council ne 3 months ebi ko akra ebi assessment ebi o ko 1 year enso says 3 months no mo ko council na ware na ndi 1 month ware na gu nje sofo no na ja se hono mo ano wo a wo dwen kwachire no o so sa sofo no so ya bronsam ni bi to se bronsam sa no adwuma wa wie sofo na ti ma han ama wo boka ma berima ko bo besia aya na yere ho ade ama sofo na hira so wale na gu dia nje sofo yi mano ye where me how sofo ni yima no ana de na wo kase me kase ebia obi wo ho so ko chaade a hwe me ka kire ebi ho nyame ankasa kasa ebi ho kura na anka ebia kwese da duru okwa asole no anabia oye adwuma oye nurse ni owo adwuma mu de bia nkrofo ka na ho nsam mami we wokọ hospital obeyew wokọ akọwo a obeyew ebi ho a me ne wo kasa yi onam afuo mu a okasa asam no dua bi ate honhom bi ate honhom no timi dane ne ho nipa eba hospital ho so onyam obewo do obeya no mami beya no a owia pa okọ no de yare ya mama me no entinde anasefo bebre mu ano ya na ho ne amande owo sika o oni kunu wawo nso oni kunu dodo na enye adwuma bia wo ye bia no hwewa no kasa yie enti sanye ma wo kwa kaya se yanka enti wo ba na wonam no ebi obi de wodi nkura kwagina nso bi ho ano wo sa nsuo no o kasa honhom so wo ho okwa afuo mu no obodi wodi ka honhom so wo ho honhom na hu no sade a ebi ade achi anopa okwa asore no honhom spirit ne timi dane na ho because okura bag ehye coat hyire wo ansi dia wo mfa ma no otimi ya na ho te se basa hu no kura sentem ko a yesi mami woni tirimu ya dem papa enti osi wo ebi akura no obi akosama na wa matumi ne so meye wade ose mami wo ansi di ose mi fi okwa no ho me kwa asore enti wansi de mfanto doko no ose bia wo de wo mfa mame mpokura na wo de wo afa sika na to mame wo se da wo de sai sika na koto kwalahyin a nyame be hira wo ho ana nyame on hira wo eno no malam e kwaka ne ye be kase malam no onye enti me no kase hwe ye komhye Muhammad sallallahu alaihi wasallam me kira wo mo bre on ne penso no na suafo eti ho a omo yeden omo didi na papa bi no onye confirm ya kase confirm ase wonya confirm na wa mbokeji a efiri akọ north Burkina ba bia wonya confirm omo ntukosua wo fie o tira mo tuko Burkina no ye mbaja politics asa be kase ni chantina yes ntomo tuko ya no de me ka wani azie mbaja o ma sabro ka wa ya minti min kabi because even manipulate your politics no me ba ye ayasa me ya den ko resist that topic way what did they make and also omuntu bi nto bi omo na confirm obenya confirm wa mo bua wo je wo bokeji di omugu na nya sa owo buo num kra du so obeko tukosua no wonwura mi so mo do so to manya keja mo yes et wanya keji dia obetu akọ we dem baja o jai we dem facha me baja o say aye ayazomo baba wo be ma wa ba sisi am ko mo mitimi ndi bi because what the politics e kwa confirm why you be ka se mala mo ya yeah the mark we dia wa bubu me brande me ya me program now the only the Ghana has ya ka sa kwa ne ya politics and so politics dey men ga ho masa mo so me ko fa no enti me ko mo no mo nim we ya yes onim onim o me ya ko fa enti no ya kom jeni Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne penso na papa bi onyan confirm na confirm de free ya kom jeni mu bere so abesi na wonya confirm on to kosua wo fie se wo de ne gu keji mu mpie de a ande obeto wo ho na se paase wo ja na odidi obetimi aba beda wa ha so dire so obeto kosua obetimi free akwa ate se ayi ya kan se ojoso akwa koto kosua ente papa no enye no confirm a na ya na budan bi wo ya kom chene Muhammad sallallahu alaihi wasallam no ni babia fie na no wona chipa na papa no confirm no omuto kosua wo ho enti de bia ada na papa no sore ahoma che ne wakwa sese kosua no se confirm kosua no wonti be confirm na nkasa hene omo a ombe ko muram na je confirm nkasa kosua no wo de ma akokọ na akokọ ahene no obia wotie me bia opa bi cha no confirm nkasa kosua no
what confirm nan kasa hwane a odom be ko nwuram nso wo de ma akokọ hwane na de a odi akokọ ne chi ofie wa onko ba bia enti me ne wo kan te confirm no confirm na bra no onye confirm ne to kosua no bodan no omoto papa na ekwa no pa obeto koko ene bia masa na okọ na wakwa yeden na wakwa kwan na wanti no na makom de na wanom enti dakoro de ye komhye ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam on ne nkwala na te ho edidi enti omo didi no ana papa na ba chia omo o twam o kwa kwasesa kosua no asema ye komhye ne Muhammad sallallahu alaihi wasallam o kan ye na sei o ka kire na suafo na sei hwe papa we o kono na last ana o chia ye obeko omba biom wiase nyina ano no papa we omma na kya so o kono kwa ko wu ho ente honom to mu didi na to mo te ho abeya wana wa tam ana mo hu se papa na ye dan akwasesa kosua no a wo ba ana se komishani Muhammad wan kan kire ye se papa we o kono omma biom pasi yo mo manambra papa na ba no se o papa na ka me kire wa de ho na me man kwala ya kwahwe ade aba ana se kwala na ntena papa na ntena se na kwala ba ko ana se kwala me ni nko hu onko hwe ba bi osesa kosua no hwese den na wo ho omukoye omukoduru ya premiere kasia pa da ba bi osesa kosua no amasa yedan ehyenanum masa no ena omumode na ya omusi kwese kwese na masa no kwese ni de ye beans na masa na eni ya buro chine de ameka wadi azie enti no meni wo kasai no won se yempepefo bi wu a ye masa 40 days time ye enti meni wo kasanti afa ba sa no ana mbe ka kire ye commission the one obi sa papa na say na wo kono de na si wo kwan so oso me kono me to koko ene masa miensa ana me se menante na se bia me koduru kwan na wa e bia akombe me na manum koko no ene masa no na wo kono akaka kro koduru ho no hu akwala ketewa akwala ni su akwala ni su enti akwala ni su no to honomo ana aye oyi masa na baako e de sha akwala na nsa still akwala ni su ana ode baako e hye ne nsa benkum still akwala ni su ana ode baako ne hye nanum ana ma ne yedin enti okoba ende we hu akwala na bia na osa akwala no na wo sa wo no enti adoye na wo ye de bi hye nanum no anka ne se na ode be kawo no na omko ya premiere ne de ho a masa ne hye nanum no enti adoye ya de hia wo de ade bia be che obi a che no nyame nti se wo de ade bia be che obi na wo de ma no na wo ade we amede ma no kora wa hwe obe ha me ampala obe ha wo enye nyame nti na wo de che no nyame nti enti obi ho se me de ade che ye madam se ne na eyaw difo so de na eyaw dabi wan cha ade ne nyame nti enfiri wakumam wo ya me nyame yes nti wo ya dia fa che no nyame nti wo de che no nyame nti a ontime ya wo hwe obisi ya jeme nsam sika me de sika ma no dabe wo ma me na wo so na wo de komana no wo de ma no nyame nti asa wo ya wo so ana wo de ama no nyame nti bibia ni ho enti se sa na tie de a mala Muhammad e kira wo se adoye ehu hia emma kramofo na Christopher emma de obi beka enti se Mike ma membo numbers no wo hu na ye bia 4 lines no na nkro me se de hia wo ye gold anyeje wo ye adwuma application obi wo ho adwuma bia wo end ma no se Mike sa de na ye hu oba so ware bia wo end ma no ono ware a obe ma na ehu nya no ware na su nkonkosi na ware na gu abusembo mo kra so okwa acha kra 2 years no ba madam se nkasa bra inshallah ware na wo betena so abawieye adwuma bia wo beko bia ye end bia ono no okwa adwuma na company no nguya na ya yinadi malam se nkasa bra obe ye adwuma no yes malam se bra ebe ye adwuma nti jamalam number no aya 0245 77 18 01
0245 0245 77 77 18 01 and 0200 0200 797 797 887 887 0200 0200 797 797 887 887 last number Sagiwe MTN 024 024 66 66 47 47 247 247 024 024 66 66 47 47 247 247 Ayamala Muhammad Spiritual and Herbal Center me wo kwa atibie me telephone number se no obi wo ho a wa fa number yi on frame me ebi o na adwo baye 1 ansa na o frame me serew ampa me ye adwuma ne de ye no de bia me kase wo ko ma lam ncha no pa no nsi o te we ye adwuma di fo ncha no pa no nsi o te we ye adwuma anya no kware because odifo bia no ye najo ane ye bompa ye eti nipa bia odi na adwuma be bre difo konfo wo be ye ho adwuma anajo be bompa ye ebo be ye 5 ho na una wadante de na wo bompa ye na wadana ebe ye kire wodayem na wa woni sade na ebe ye ya na nyeye na okoto difo 6 o'clock o ye adwuma te me na najo odi ye adwuma obi wa Ghana ha se ya ko TV o fine ewo Eastern region nkoko pepo so atibie ana mewo de hiawo malam sebra me ya adwuma memeneda kwesieda edwoada ebenada okuoda yawoda efieda na menya adwo na fieda problem no so na wotimi betom ya wase me hwew because nipa na wo homeda nyankopo ne homeda mesese nipa na wo homeda nyankopo ne homeda nje se Mike obi be dada nde nyame homeda nyame home na so ye nyaeto na wie ye nka ho wede ne nyina nye sei light power ne nyina ho saa papa na hwese nso nyina ba bia gina na hwese 1 minute ne de na besi se nso ne gina ba bia gina ntimi wura machine mo ma akuso mo ma generate mayan na hwade ya hwese de na besai wo nyame oni homeda nipa na wo homeda e ma nyankopon obaza ofra numbers no 0246 647 247 0246 647 247 24/7 ofra yebefa na Africa obi wo bia no yetimi ni wo edi Eastern region ewo kwaw sorry kwaw ewo Eastern region ko watibi escafo amantem ho na Mala Muhammad owo yemi ahomanentum akra na yemfa course no kakra be Malam number odi biduma pa 0246 647 247 0246 647 247 ofra omo bia person ne papa di bia no obetimi ene wo edi edwumei yemi ahomanentum numbers no na go screen ase no obetimi afre na afi yetumi ate wonka ba papa me musa se ebia na obi ba ho obi won ekwan no wa obo be ya bia da me hode me njo bi nto ho oza na se papa adwuma ne de sebe gafra o ana be se nyame de ade ne kyewa me obi wo hokro timi yare serious pa obeba me ho no nyame nti inshallah ebi wo hokra ono abehu ne nsakra ya na okofie aya kyede e wanya ma ho ni o ankanya nyame ame mala me ya hwan ye kan ya me nka ho de me kan ya bi ka se teni kwase ya o TV isu ijiri mama fa course no kakra hello good evening ma TV bolo no confirm na etie ho phone good evening there be oba I am a TV bolo no confirm na etie etie ho TV no so hello good evening Uri abi awo hwe free. Papa. Balo free. Hello. Ye tie o kasa free. Ba cha me say o ba men tie o TV no so phone na dey afre. Automatically the phone na so tie o hu. Na ma TV no nko form. E be ka bia e beti. Phone na wo dey free. Enye TV na dey free sabi kafra. Phone na dey afre. Enti men tie o TV no so ma TV no nko form na phone na dey free no ano. Tie o phone no emu. E beti wonka ene wadi nkomo kama. Ube wi na be so TV no. Beti wo nka wo obusu abu ya beti so na akasa ayi no. Hello good evening. Good evening, sir. Abani okasa free yenti o. Wani Woni vale Pristia.
Abane so kasa free Oni Valley. Christia yentio. Yentio. Kasa yentio kasa. Ampa chemala no kasa no kasa mbimbe contribute kasa. Kasa. Acha okayibishe friend oni dia un Yesu dia enye dimana se jiso di Yesu Kristo ni kawa na so antro dia enye jiso di antro ni mana kawa na ni ko ni ko cha se se oni na pa ko adi o antro na o be dima Allah se se oni ni enye apa na apa mo de apa na so ko Yesu di ko na so Kristo na kawa okay yes so yeah that's it again hello good evening. Hello, good evening. Abani Majoy. Mutie mo ho TV no so. Good evening. Ayaso. Good evening. Hello, good evening. Hello. Abani Yatonka. Good evening. We have free. Abani free. Hello. We are the common idea you. A compact as in idea. Good evening. They are free. Okay. Talk about you. Okay. We are Jumanta. Okay, where you are now. Hello, good evening. Hello. We are free. We have free. Trouble. Yet you. Yet you. Okay. Pedasi say what they found one twice when uncle Jaisi won't want there. Come a catch us of a cow. Hello, good evening. Hello. Hello, good evening. Would you have your share free? Tamale. Okay, you tell me Tamale opening. Hello. Yet you casa. Hello. Abani yetio kasa. Hello. Oh. Hello. Yetio fitamale kasa. Yetio fitamale na edimbi Umar kasa. Ya, omungo be ya tenifonu be ha. Omo yo program pena uta efra. Ya na number na onu bitisu fe ya omo na number so. Obi to so ufe ya na different person afa. Na etendi wa onto mun ka kire mala na kasa na onu kasa na onu kwa ya odi be faso. Okay. Ya na say na numbers no. Me number ba malam numbers no. Ofra me. Ofra no ana efa. Fono de bane pa. O de mama mo kriu bi. Mama kriu bi se ya. 0246 647 247 0246 647 247 and 0200 797 887 0200 797 887 numbers in na tamala na o frepe obefa mo bia be ni bia no ene ni wa pa so hu mala ma kira kwan no o kwaw atibie eskafo amantam drobo de va ka be sukumase tamale kumase a wo se o ko nkoko uduru nkoko pe pa kokko atibie ko tibie de ene nkoko ebo yi kwa wa ana ayen so no do free tamale no wonya fa ACT ya kana say kasa kasia na e wo tamale a o twa o fa akra de na o twa ticket e wo tamale a se bia obesi won kokko nti oba o si nkoko pa taxi driver bi obe hu say me ko mala Muhammad ho ya direct o na ba ku no free akra na o say adwuma na o ye na problem aba ho se me se won kasa omra da bi ana me kase wa wunji nyamindi ne emba me ho ana papa yi ka say sebe gafra o se uji Yesu din kwana o kasi Yesu a Yesu din mu ana sebe yanka no kware nkyere ye ho ye ya Kristofo nkwala na mo ba na ensase o ye man kwala na be ya yirama
sempenimfo no ayira da bia meka se wo papa wanya sika na wanhweso yi a wo akwala no wonya sika wo so ye dan wo hweso yi enti sempenimfo na ayira enya se ye nkwala no so ye beyira wo se Yesu miji Yesu dintino enti obi o no se Yesu onim se Yesu obi ko ka se Yesu Kristo kura na onim se ona ye Yesu Kristo no de meka Yesu Kristo dimo hwe baba ba ka jira me enti wo si we obi ka se yaw ebia me si we me se yaw yaw wonya papa yaw ba na me yaw enje yaw bebiri enti me no ka se Yesu Kristo papa na ofrefre aye mesre no oji Kristo di oji Bible di Bible no o ka o se Yesu Kristo o timi ntre o se Yesu no enye ba ko pe do Bible dabi Yesu ye mienu enti se me ka kire wo a wo se me gidi se Yesu a papa why you wrong me anya se time na so a mbeka se brabiem because Kristo no ye ji Kristo me ji Kristo di enti me ka ye ka se anabi Isa de enti na me ka se Isa na maka se anabi Isa me ji Yesu Kristo di enti wo ka se Yesu me ka se hu wonye ogidi ni ne kra Mala Muhammad me chie obi amano na me de kasa ye de maka enya no fa cheme na me nipa te se wo a yeso do otwasa no onim se ne chiachia enti Mala Muhammad say na mano na me de kasa de enya no fa cheme me ne se ma so na ye program enne obeka se wo Kristo ni wo sore a wonam ebia ebetima nam se ma so mama ba sore enne so de na obeka wo wotie na me se den ana obeka enti me sere me chia obi biara enu kuma wood TV timu yi nyina me chia omo because me ko chia bia kuma wood adwuma mo ha no adwuma yefo no doso ebi amo doso mbaba we mu go mo mpana fo doso mrantie no so no ebi anso wona ge mrantie no mo wale na wo de asisi aye fidie na nya yi enya fidie na yi me fidie na yi enya fidie na yi nyame dina mi di me huni asenya me ngonyam thank you nti se Mike de wa warranty wo ba wonni mo be se ne na wasa message anya no yakopon fa obo ne nchaw amonya sa ana me ka no nyame fa obo ne nchaw nti se Mike oye gidini enche bia asore hono me hu se na se Mike be ye enti wo bibi no me se wo gi nyame di na me mala me se wo se Mike na na ko wo chanade a chanade wo nim na wo ye wa dwen se bibi baba mu a wo hwe ne yiye wadi haya yezo enti metia obibia obibia assalamu alaikum memo obibia assalamu alaikum na wajezo wa alaikum salam rahmatullahi ta'ala barakatuh bye bye si animudia me manfo ni bintina mo ne yira ebinu be from ho se me yo o ma asofo nso no mo nya ma asore ma akom obi o ho amene wo kasa isko ka chino wa ya stroke no enko malam sebra ya juma memene da okay kwesi da ejuoda ebanada okuoda yawada efieda ana menya juma na fieda wo beto me ya wo so me hwaw because nipa ana wo homeda nyankopon eni homeda